themselves to prayers, the remembrance of Allah, giving charity to the poor and needy, and other acts of devotion. I ask the Muslim Ummah in Ghana to remember our nation during these periods of devotion. Pray for wisdom and guidance for me and for members of my government, so that we can steer the ship of state in a manner that allows us to navigate the stormy and turbulent economic and other challenges that confront our nation and the world. I have always been on the side of Ghana, and I shall never act in any manner, deliberate or otherwise, that will serve as a disadvantage for the Ghanaian people. Ghana man penny and the National Mosque a walk and that a hoa and wakaka a chief imam ho na womo equire either ada asorino. And no quaquay in your was a move when you now done the nest and they cassia bondo donoa. One more at Diana, ya common so, ya na Asante Mantemu chief imam. Ora Sheikh Abdul Mumin Akwakobo and Komo. Sheikh Barika di Salah. Barika di Salah. Alle meme samana. Ya o mutirum kwanso. Na me afa na ma fufuro nkometo yen. Ame. Wadaroma yenhwa de bio. Na akwakoye modasa no yenhwe ebre wedru so a ede na wose ye kaye na esomfa so kra ne sei. Oh, sa ebre we medase mechia atiefo nyina. Ebre we nya duru a chese de ese ya ne se afode nko a na yebo. Ede bom paye manyame nya fre nyame wi a ye twa abo ade abo afode. And right no bia be tanu ma de abo afode no so no. Je se mun chem miensa mun libi na mun fa bintu ho. Na mun fa bintu che madofo. Sara afode no o kire se Asem Beba Dabi. Enti na enne no de guso a ye yo ano. Enti enne de no yenhwe ahokeka ne ahofama no enne de ne ba akoye fita se bia ntade a mu be hyemu ne ade. Sana tie e fita anam se o ma ko arafa nura no o mu she fita tom de ko arafa ewa je se o mu ba ye no na ko se o mu twa mboa no ansa no ko akutwa aboa no o mu si o ba bi o mu gina si abo si no o mu so ne Asem bol bi o ho ye to abo no eno ye to a ye to ditia obonsam na tema Abraham o fa ne ba no o kwa gina kobo afode no de bonsam edin kan dada no ne ba no wo he o pa ne pakura no o ma na do akọ no o do akọ ba afode en wo fa bo to bo no no call ne papa ho do ati we o baba akoyin de din kan no so baba akoyin na wo ba o de nko ba afode na o fa bo to bo no o free ho no en wo call ne ba no so papa ne baba no wa na we ne ba o ma na be you free bia go do ba afode o so si na bo the floor no de call ne ma me so si na bo enti e ba sa je free arafa ba e be daba be Muzdalifa no e ho na pick abo no a je se koto etia obonsam enti sa bo no a e koto no ye beto ba ko miensa ba first day no ye beto ba ko pe to 7 times na ye se moko na mako ro mo ihram no mi ba se to mafika mo fra no mo ro agu ho na de opeso kuma boa no agu kuma boa awo mina ahora ye de Abraham wodi ne ba Ismail no ko se wodi no ko ba foti anyankopon edi dwanyi be si anai enti dwanyi na meji si anai ma no a ya sa akoda ni jira nche no se papa ye na moja anse watade ana che se ohunu se udwan no de no ba foti ana se ne dan na ba akopon so aje atum no de udwan abesi anai efiri ono na wo mu abesi nde to ma e ko haji no wo mu nyina akoso mina ba bi e friend mina jo emre bia na se o mu si obonsambo adechi ano mako adinda na dechi no mako da to so na no utumi ko maka let us say we wi oduma die nyina
na say and dwumadie ye no eka Islam ensom enum no afabim no eka ho bi eno so haji no ana sa no ma we nyina ewom ekotwa abo ani wi a oba no be yi tiri nyina na fe wafa ofiata de ahye na wasikuro mo bolai ese ufrantuma no a enya ade a ye ma okwan se odi baby bia ye ya from akura haram bone ye nyintum nti eduru ha uchantuma fita no a dise wadi jumade na biwie ansana wa ro watade a ese bibia so ye bia why Wadaroma ye jawa mwakokora sanse wabo asem ni nyina tia wade amaye na ansana no afutuo be na de be ma titiru enu mosemifo emaguna won mo ba won mo mayo madwene se won mo wie dwumadie yi a won besan so akwakofa kane no enuoma dada no ana won mo ye bonefosam ni ade no afutuo tia wa be na de ma wo mo yo me da se mafutuo a me de ma wo mo nyina ne se na som na me awie afiaso the same enyi ni ma me enyi ni ma no mroso na obeji na obeji oba no ma na ya ni ya but o so de o mdi no ma no mde ensa pi so the Sunday piece kura emfa no nko ba bia no de no ma bia ka ho o de sa no ma na ka ho a ne te se a charge no we nyina enye o mbehwa ja o munya e ti ni pan kwa so nda de papa ma ne mema eni yempanfo nyina ye ka ho bi ya na sa ni bia na ju a me sa de ne ma baba wa na mrante no nko a de no ma futu am bi ma ye nyina de ma ye ho no enya hwe na idi na ye no ye nya ni nyamenchi enko ye ade a sebi bonsam de no ho bewura na se bonsam e basa na ni abre onu sa manfo e kosum nyame sa no mo ni na ni abre para wona ne nkoda a no mo nam na da be da musa enti wo san de on pa de papa ade enye enofe Sheikh Wadaroma ye bedase enobre Abusiafo ni na kasa ye eya Asante Mantemu chief imam oro Sheikh Abdul Mumin eno de afutuo atato de amamaburu ni nyina sebre we no eye ni je bre na momo oje wani a na wa ya hweye ede aka ho na ye kwa maso na ni esebtwo ni Benjamin Kusi akwakodi enkomo Ben mahai ye na akosia nyame adom same de ema ye nuanom nkramofo nyina barka de sala Asame da kwasya mi gina Central Mosque no wo Aswase aha. Na said the Sheikh Abdul Mumin Harun no ye chief imam wa Asante Mantem ha edia atudwa no. Ene ba Aswase ha enkemofo na enanam Islam for afasha omudie ede kirese asutia Ibrahim ya ma nyankopon se wode ne ba Isaac ebeba for there edi amanyankopon edi odwan eba be se na nemo no ene den so de no akoso a ene no na tete dwumadie no san se COVID-19 wo ho nti na wo se bibia no omobo ne tewtew ema bibia etimi ekọ awieye anopa no ben no wotwa apemu no ene dwumadie etimi successful na etitro pebre ne etimi be piem wa ha Asante Mantem regional minister ba ha police asye no so mo pani pa no enso ba ha che empanimfo ne bebre ne etimi ba de pinwa ha na chief imam Sheikh Abdul Mumin Harun ejina ho a o kasa no ene otu amanyofo nyina afo no otu Ghana fo nyina afo se ebra ye wo mu de enye breta na nansan no ye beda asori bia na mabunu asori atiatua e wo mpanimfo so esan se ensem bi wo ho a na omonti ase ene no ojina asempie so no otu Ghana mabunu nyina afo se omonhwe na asomdie emra Ghana ha na mom ma bibia enye pepepe sempo bi asembi wo hono monti ase a omonhwe se ebeya ano ene ye de beka na mom enye ntokwa ana enye ye kira ede etuturasem ebeba eno eche na Asante Mantem soafo owura Simon Osemensa enso ejina simpie so no no so ekasa ye ono okasa no nso tu Ghana fo nyina afo se ene de afasha ena nam kremufo edie no eye odo eye nkabom na ye tu ho ache enso dwumadie anasa afahye ena omudie enti sebe koso ama oman mu nso da ne da sa afahye etini akoso dia a omonhwe se da ne da no emebu no a ye wo oman mu ni ibenya tu ho ache ene ahofama
and yet the assume or mine and or man and penning for. And Tiana over the PM ewo Asante Mantemo Hadia. Not a dear in the Jumediano Esicoso ewo Asma Central Mosque. And so na me champion nyachim. Yo, eboso yabada se ewusofo wei yamani boni Benjamin Kusi eboso na yene no ekasa ye no. Na yene na konadu iyadom enso ekwakodi enkomo. Nana ya fa bote na ogina. Yo, tu asoma ye. Ewusofo nana ya ahoma no ateko yegusua ebomodensi ensabeka no entie nyanyane die na afi wobesom hode maye na mohwese monsa beka asaria sanse entia yenya enese enidi a ekoso no tututuo akokọ koso ama aka enipa baako nana ya asaba ahoma no so biem nana ya ato asoma ye ya wotemenka wadawro magina baby ye ma ye wae na yentumi ne wuni nkomo hello wotemenka afiso soja dwuma ene yeni abrepa ye pentem enti sentomu dia ye hwe aboadu a mo hwese mo fra sare ne be ya ye mfa no baby abebeto bia ye mproyem na yenko ensem fufuro enso emu nana ya wotemenka Metu akosia. Yo, tu asoma ye. Yo. Mada wasini ni aba papa bi. Na nim se enne enye nyimu muslimifo no. Omafa sha ye fe na edel ada no. Omu edie. Enam so emenne me de maprobo no eba Mochizongo School Park hase. Ahase enye nyimu muslimifo nyina be hia ya na omo bom paye. Na me bedu hase no na aba no wotwe aba pa hu simadu. Na nsuo no egugu nkakra di na so nsuo no te ye na ebo no wotwebo pa wusima aduaman no ene yenyemu muzamifo ehye mpaye na se na ade me hu yenyemu muzamifo ma ne ye me fe ne se omo hye mpaye na se no na ebi mu enye nduru bia ye omo bo mpaye no enti bia ye no maduru no omo de omo kete ese ho a na omo ebo mpaye se de no mesima fa omo hu na efe kra keke sabi na bi wo mpokra na omo yare na se do mu nyina gu eye hwichemu eba park ne so a na omo nyina ebo mpaye na enhyehyɛ ye fa COVID-19 yade ne ho de bi beduru wa se no kura ni mu nie nipa maako bi na ebo nose mask no ena afi so na we no kama bucket bi ani ho a esi ha se ya ekyerɛ sɛ omo ho omo nsansa na omo hwɛ mpaye no ase na atanwo bi ama menisek alasa idrisu awo ye chief imam owo Mochizongo hase ajetwe nkomo na mbusa ne se na afa se afa idio ada ho enfom so ba na ewo hu ana ode betumanim se emfase wo ye idio ada afa hye no ho ne se amobɔ mpaye ede srebɔ ne fache na afa so mu di fire yiedie na omabɔ mpaye so ede ama oman no enyina mini shek ekata wie no mini enyanu mozamifo ne bi so kasaye eja omo penintem to omo nyina ho de akra omo de to manim ne se omo de omo tira omo mabunu no enkanka ne enyamu muslimifo no se ene e ya fashe da omo hwe omo ho yie na kwankwan ko fasem fufuro bia amfa mba na anso ha me bedu ha no arahosem bi susi akra na wadi sie beye na wo twema pa bia ya omo ba empaye no ena abobo ya bi ko bo no ehye ho ntina ne nan no ontimi nante nti ama mo twa bobo ya no edisi nkyɛn baabi ene gya mo fa akra na de kɔ aya sabia nti me gina akonya we su nyina na me de afutuo ama yenwa no ma drobers for se ene yenwa mo muslimifo edi o ma fashe nti so mo twi ka na omo nti mo bo ase na akwa nkɔfa ye ka akwahye bia ama na akosia ofre me fi Mochizongo School Park bia ya omo kɔbɔ mpaye na de kɔ so ho na metwa ho mfoni akyerɛw no mo ene wa man ye bo nana ya konadu ena yete nenken ye kwa na fe ye ne nana asarbema boso me fra ho ye deputy ye DC ya danso be de akira kwa kodi nkomo nana hello abi ye nyanentie ne esuma ma wo kwa ya mpase tu akasa manipa ba kwa afiri
arehosem na esi wo aboabo ene eyeda enke enigisem ema yenuanu muslimi for chese ene eda omutwa gwenini abra yenana Abraham nyafo onfa ne doba enkonko yi akode empama no aha ibi sa de na eye yenuanu kemofo nso ekum gwenini ne nantwie e dey celebrate that occasion na no na ene ekoso a nia yanti asempa de si an say eba na meti ene say almost set sala ni wiye no ena ase enige sem aba na omuni aba ko o hwe kwam so ya prapra be 12 years enti originally so originally na tuition botum eno yi etuo no de course no ma warning shot eno de ba for o say be two second one eti eno na ni me bi gira ne nche na so na card no na ye etuo no ball ni nua no ena sa trap ball ni pa ba ko mo kira ba ko de na ko nyina ye den atete ama o mu bi mu se wo ba yenye doctor ni timi che fe wo na ba ko so press your spa na ye ni ba ko ha ye fi ye nua no wa ha no ye ni ni komo che se nia wo ti hu asem na so fe fi ni apun ti ten asem no se pa na asem no ti wa ha asem je na wo pa Lati ba technology utuba jamlo be kapere tene asana ya kofi enti jina enti tu si abo play enti so play na jani mi wo se na ba be play na chu ni tamu ba na jina wo enti akana tenu na no duma ero no duma ni ya abo pa me papa ata o ti wa mu le bo tuolite wale mu le bo tuolite enti ene ba pa ti wo o kwa hye no mo bo tuolite ko ye o ko ya no sati o ko ya no sati se mo bo pau jan ko na ma fo bebre na o ti ko no se akola ja wo ita kulanda wa ina tia ko kura ne no go just do play plano ba ina esi eno so che bra bi onu so na ho onu so ni mo ja tiba enti no ne papa te na ko ti enti onu ya dia esi ya we mi ma ona ya ni pa na otutu mu nim no yo tutu ni de ni kura ni kura ta che sala no be sala no ha won tia be ebe sallallahu alaihi wasallam na police court mi akimbi ide titiare minister police ko ba ti o ma ti jara to ma ti na sade we etasi e wa ba ha tiana etasi de bring ya last year go ta pladi non gel na on direct no so sta football okay, now did you say? Didn't come in 1 minute. Okay, not happy. When you are 1 minute. What say Aqualana what two no? Ni age no come with the master, ni age ni say. Nipa mini can say Aqua 1 bed 12 years. Yes, Aquala. And Obianso nim no mantam honomo. Almost 12 years. Almost so many mantam ha. Na omaya sala ewie no na te all celebrate eno yi 23 iboto no de ma won ni asare akola no obi anim no wo mantem ho no mo omo so mo nim no wo mantem ha omo nim no ha na ebia o se sala de obi kira bi ko be kira be sala wo e bi omo ya asore no ete bi o fi be bi no be ya asore wa ha tuo no omo kira o se de tie magazine made ni bi nketwa ni bi magazine ke kwani bi na kete eshi kuma di nyamda sem is for ba ho de sansa de ne kasa ne yen hidante ne twi ni mu ye police kwa ba ha ko o ma ba ha ma ba be MP kwa ba ha na me efe ka me be din komo say o assignment your office she ese or rush for many community and penifo be ba ha no mo akọ ama o ma be take o ma ye mo ko ka to investigate ya o mo nche no munya me say akwala na otutu onu munya entie bia se a police for asomu Dabi nya me tie ni say
almost say no mommy be and akwano ejina ne nchen iti ba e sama ko rush no and mommy no ye e kwa bi o be ma akwano fa abudwane ye iti entity ya me ma tete me tin confirm ya ma consent ma be ki almost say mommy no dey say please for na dey actually dey no ko say on le ma akwa ni jane ye Kumase mommy no batam bone ana tia wa ya batam bone pa akola 12 years akwa tutuo na wubema ya chi na gina ho ne ya chi na gituo na firi nte wasa makwa makola na dwane asari di akire emaye why gina so mi nya ba ko so ha no so be ma revolution what have in same battle but so you say na ko so ha hello madam good afternoon kasa Bato me say ate no no amuta night night party say obi night party birthday ani obi birthday no person omo wish ya na am be no me kwano enti ya mo na amudi o ma bro no ya mo na go ya mo shishiri no mo sala de omo botu baby am won chirechenie na ye hu honom baby am wo sisia na wo ka honom asem no chirechire honom ni ye na obi hu afi baby am won ye aboabo na bus stop number 2 bus stop na honom na incident ni see no honom mosque wa ha ten mosque was taking hand. The Haman Beba ya sorry no. The Haman incident near the year. So say Omuyano the Nipa the Omo block fine and a say fine. Fine a cocoa tie operukum a fine no. That speech no more a block here of the year a celebration. The Haman incident no is here. That's the actual MIS and report said the 2 can no. One no efrimu sa pepe na yete no nti de akire na hwese no kra na se enya no kra bompa se ene akwakoye baraka de sala di awrade fa ne nkwa enche no ye da se why ebusuafo na nasare be ma ene ne kodi enkomo no se de enipa otoso miensa nso kasa wo se ho edura na de wo mutaye party pa na wo mu botuo no mu botuo kira se sampotem ho kakra na tuo hye nkofo ho ti yesre aposifo se wo mu momani na hono na wo munsanka amafo etuo hihye wo mu ni nyina akoda bi nso a wonam na wo hu sakora bi kuratu asraw no amaposifo aso ate 12 years enne sala na wakakọ tutuo e de epra ne nuanom wadwane e ma sa brede ye hwehwe no obi apantan sa akora 12 years akosua ho afua aba wana kire ne tuoto wo bi nya 70 years kora onim tuoto utimi hu sani yetimi ma one shot to bo obi apantan awusiafo ye de nsam nyina esi ha won mo bo aye kwadwo apia enoba afia aboajewa won so anko anyemu won mo gintete aba be nsamtwefo kukudam enso eboa bi ena ye nsamfo panyi wo fadwo antwibo asiako enso esemu enuano mienu ena yeje agya medin ene akosia eje wakode mene birthday woman Hajia Farida afihima ama afiyi akrasumwe jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek heba for the aba hey okwa awadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekire anti aging somoje na bemma wa hoden sronko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corinac heba Dani heba Freddy Mens heba Misty heba KNG heba ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrante sem sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebusinye immune system a. Abosumi pini obi anya ready. Tia semedo. Tia Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save ade ade foforo. Enti me ma no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so be ye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixer. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni fiedum yenu ka ho. E pharmacies, chemical and herbal shops. Atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. E ma pomudina mapa. FD ashosha sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye. Chalice smart food. Obi benya wa na free ade e na pomudin so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Nana, bibia bokode. What bow washroom have by 6 times. And open kwa aday. Do I said the minya hobby on me junso. Mean to me no, don't shade numbiano. Miss Sorry Junso and Najumuna, Namiko Junso cry. Emma papa, me I said the biaka my yasen. Now pia between me do meeting wow. No bia dan in sheme. Na de aka my yasen no gumi trazes mama nafo. Na de chiri sukurane se. And see me mumposa mini ninchemu. I said die bebano. Me the boy nia, na tradada. E guma worry. Any serious. Tre, metewase. Makobi mupe. And until I meant for Pros Love capsules in your Pros Love capsules, your natural dietary supplementer. Yet in we in a benaya say, and my bombarima oba infinia, Okomo ibimu, Obajon so free. Na Johnson 10 Temenkan can Johnson so too big. Share, Wayne so, your friend True Man capsules, and I do want to mean Wajuman Pamunina so to a chat. And Mama who drinks from Pros Love, need True Man capsules in now. I am natural in for a diabo jamai so. Ubenya Enui Biato, KNG Heba, Danny Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinak, Freddie Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and Heba Shops BM. Unsa ebe kembi. At phone for Natural and Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne True Man capsules. Bema Beye. Say getting catway. Food and Drugs Board Ashishima Gia to say. Era youngway. Would you decline? Not me enjoy work if you hack a crash. Show wallpapers, any curtain blinds are, or do you design any hall, and in the rooms? Wash a shack designer, why you form hall, ne fair. I know yet 3D epoxy design. Okay, Miss Row, baby, free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer SR Tom 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana Hina, Alaska pet, or a man for Timiko to do a power ton for chemical said dear treatment, equal see designs. Nya, na Joshua Wa. Say as I saw a meton, then show us you. Make I as a clay design. It's not and change wow war Huna, Tantan. Never saying, me Fre Alaska Star Enterprise, and Omega Chemical, a bit treaty, edit 3D epoxy, and wallpapers, a bit design. Yeah, I had my 50, and then I'm a soon crowd a woman more. I come a go for guess you. Now, one more important Alaska Star Enterprise. Oh, Kumasedum, Prudential Plaza, opposite to Wa. Akranso, Tiptoe Lane, opposite Circle Mall, and Wakaishi, and next Kamisadanamu. A Benny MTTD, Fre 0200 281 080, and now 0248 315 258.
Abapamo, woman didn't creo. Online shop no. I and the man I order no or Miss I ready. Share what you be. Wow. So supona me to edema omofa momusu. She say online shopper. What try dia? What pinema we susu na eswa. What dia de krona bre wo die. Minti bida aji Abapamo. The man so akọ Play Store and App Store. No download one app no. The tier one said trafie my ni gamero. Say enter the mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedratto, pharmacies room, saloon, barber shop. Ya ne bon kura fo che de okrum. Wo de mobile phone no kura ye ba yere dia wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Papa Sahara Miss Sunny tea capsules. And no more yading in Abba Johnny. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no crane. Mimi, I'm a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swat, and I'm there. And now, why the yell? No, I'm son or Casa. I said, my back, come on, Mamma, no swap to be anno. Some them are could be none. But okay. I don't expect enough in a work craft. If you're watching you, and I've been one, and you tell me and I have been so obey we are not the Munyamia at the Municipal. If I am so hey, I don't say, don't watch about Nami, my person do me and Moses, don't you ever. Papa Sahara Miss Sunny tea capsules. And no more yading in Abba Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyen was 0246 348334. Nada na so dem ha na ye sumu sei. Dum so na be share wa hayo. Na so generator do say. Eno na mrante gu ya so obi be share say tiere ni. Oyiwa ana da ho. Ya kire me say me nko de radiation repairs na menti ha na generator petrol diesel papa wo 5 kVA e copy 100 kVA. No san so tontoni nyina di ho. Ibi ti say mowa, fufu pounding machine, motogru, dorma, compactor, grinding machine, cutting machine, body machine. Na de wo mo kran poni say nsu ata ma home na opese ye fidie ba betwi nsuo ni nyina wo mu ma wa. Obeyama pepepe. Tanso na se dia si we fitire anase egu ato ho na opese odi dorma machine be pia pa sandia nyina nkete ma wa. Ye radiation repairs edi say adwuma we nyina. Na mo page ma sua de ne wati asem papa. Mo fa mani nche de radiation repair efi say da bosumi nso a wo ka sika o mane nya wo kanda. Wo sua adwuma no na bosumi nso a wo say tia wo ka aka ho. Umpe we na opeden. To moto ni generator spare parts bia wo. We nyina wo ho ana me hyesu mu ebra generator hu sei. Da wo de hawa anase open ni ma ya mabobo so nyina bia to a. Kona kachi awo so fala throttle station. Wani Mansia Rural Bank and a din fee ni mu pay. And as a friend 0244 588 741. But Drew Hodada. OTEC 102.9 FM. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Assemble Dabi. Wabo wasana babium. Wabo wasana babium. Hello. Abrochi what danga. Me frawa obi abi na fa wa de wanya yere foforo wa na. Yey. I am machine wa hu. You are why busy. You any are from why? From me. O jam kwasi ade o jam ye no. Ye mi ye buye wa so munim se me den samfo ye hi. Me sene o jam sika biara. Sika na wo sene no no. Entampe no de no wate. You are o jam messay na nkasa. Entampe na sika no de no. Yey. Kawanu tumne tie mi. Enye so akobi abrochi tu be kan se mu na kire me. Tie. O be sene o jam sika fafa me so wate. Fafa me so ansana ne nsa ka. Yey. Hello. Hello. Akate. Mi se metia si de me maye sene o jam sika biara da. Yey. Yey. We say den no jam aye. O jam ne mmia makoma ya kuru na nyem. Ana wo brox ne so akoto ni nyina di. Enua no so wasaw. So ndo de afoto agberima kan di o se den o mintimi hu. Yey. O jam. Mi se mesai wa ka se o jam. Nyama na o jam aye na me bobo so no. Wa hu di ana wo so de bebo dan ne so no. Wa akoto ngama ma menkren ni no de anu adoko no. Yey. You. She o jam wo boya. Me. Asase na anu be di agoru. Yey. O jam so kwan for all night. Na wo so wajadi. Entampe ho all night and as adi yan all night. Oboya wate wan ko ba biara. Me bokura mpafu. Bye bye. She wo de so na support o jam. Yey. Kawanu tum. Wo ti abuletire o yaka bibia organa kire wa na wi ya no. Yey. Adan. Umu ya di biem. Yey. Ah.
Why me bukurafu? Ojama klabrifu, Miss Ojam, Messayo. Hey, I don't know what I'm no jam, yea. I don't go jam, I would run. Yea, hey, would it do Chicago? Abrotia, or you to Chicago? Ay, my wa, bye bye. What? Hey, Quamro jam, I am a drew. Quamro jam, better send a Quamro jam. Only had your baby for your friends at them. Saibu, better send a one could bring more bass and a sophono. I could bring my pipe and no jam, one corner, dear Fiaba. And I'm tamping no say, Yakasa man out the Atla, Ojama and a drew. Now then, I'll read your man, we never Quamro jammy. Many Quamro jammy and I penny. Now no pass as a Quamro jam and no man is kind of got us in the brow. Yay! Would ye, Niamo Periamo Fanya me what it? Quamro jam, Marco Jesu Manganam de Abayano. There's a cow one day. We say be a country. Mefree, I grant it. My fans, I know. Bantia, baby caco, and then mine, me fans, I know. Intinia, me, I would have for what's it. O jam one bag na maya o jam. Ura me pe otopai si amang kudiu ato kwamro jam dang na wasin. Juru ni nebu. You pi wa di mechi. Ye we bi ha ye frano M320 you. E di ebeti me juru dang ne gu kodo to be dang ne frim fram. We ti mi shu kropo. Som hello, what a menkana. Ye, Miss Yanya, you can see you kwamro jam wo dang ne juru gu no so grama ma kwesi no. You you know can put your mafa. Why? You she kwamro jam mesi ne sa akokon na wo bua fu se dem ada kwamro jam na me kum nana na kwamro jam fu ne da hono ono no de ko museum ana so de ko archives yey she na wo pa de wo ti aburotiro bibia na wo keka kan se mu she kwamro jam mesi ne sa akokon yey yemfa kwamro jam fu no nto ho na fi aburoti ban se kwamro jam se den hunti yey aburoti na akwa no mimi sika ka hu nti hwedi enya sa ma bagana back ye nyina be fili hit no hwe na me ade media bodu koto ne kasa no ye mesra wore mane misika mesra wara me pe bia metima ko euros and dollars me mpe cedis me pese me ankasa me ko seska no se be nya abofra no asa cedis na ade ama me Wabrabwemo Nyami Yeno para yenya pimno Nase musu binaka ya mi nyami beye fi musu yimo Wayena jawasri bwenyo Wabrabwemo Nyami Yeno na wampara yenya pimno Nasare wo bi na kaya mi nyami beye fraro wo yimo Buaya na jawa sri buenyo Asemba nyami asemba yeno na para yeno Waile ya chawo akinkanwe ya chawo Eradie brana bekenya ni asema yenti asemba badabi asemba badabi asemba badabi samoba abadabi within the Yehowa, when Yamimu Yanko to Tobo, so bad, when you're ready. What will you tell you upon your Domacoma? And then I walk on your Sassy, and then Yammy no Brian Super. When Yammy I'm on some way, to Sona, what just in Yammy when that's the yes, Papa, let them away. Okay, I young count Odoman Kumenyame, and Pempen Swa, or the yay ababidri, a yaya hoa, a yaya niso. Arafonia this year, Sabri, Yabema, young ha. Yabetchia young ho, Nayama, young hon so aquaba, the about 102.9 FM. Aha,
ɛyɛ Otek FM so ahania santima nyina hohoahoa afidi kɛseɛ ne so awiaberɛ yi yɛhyia na sɛ yɛhyia sɛ yia na wani tua sɛ yɛde adesua ne yɛde kyerɛ dwumadie no bɛsom ɛna awia yi ka hyɛ ne nso sɛ ensɛm hodoa yɛde ba ɛwɔ afidie yi soɔ no yɛde bɛsua de akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na ɛnɛ dai ɛyɛ da soronko ɛwɔ yɛnnuanom muslimifoɔ ɛnso abakwasɛm mu sɛ wohwɛ ɛnɛ dai idil ada na wote si mmɔnten so ɛwɔ asantemane ahenkuro kumase mu a nneɛma bebree na ɛkɔ soɔ ebi yɛ mpaebɔ ebi yɛ anigyeɛ awia yi yɛ nka bi nhyɛmu ɛne ate sɛ akwadaa ketewa mfinhyia dumienu ba ɛberɛ a yɛrebɔ mpayɛ anigye aba sɛ yɛbɛpɛ nam bi de aka ya no na yɛawewi bie no akwadaa deɛ wakɔtwitwio yɛ a wakɔma warning shot pau mazime dibi aboabo ɛyaa ama ɔtootuo ne saa no wadwane etuo na kɔ akɔka obi abɔdwe na pantan yɛ asese yɛ a yɛkasa yi obi ebra na wobɛgye w'ani wɔ saa kwan yi so a anyanyam biara akwadaa ketewa ɛbɛboa wo ɛfa hen ɛna saa akwadaa wei nya saa tuo wei na wɔde yɛ saa deɛ no well ne nyinaa ka ho bi ɛna ɛso enti ɛna awia yi a yɛhyia yi yɛbɛtututu yɛn ho fo wei yɛ the holidays edition asɛm bɛba da bi no ne holidays edition ɛna awia yi yɛde som no na dwumadi a yɛbɛdi ne nɛ da yi biribiara bi wom okɔ yɛn Facebook ne so a yɛyɛ live ɛwɔ so ɛnɛ oka ho bi me nso meka ho bi ɛne yɛde som okɔ Facebook ne so na wohwehwɛ Otek 102.9 FM okɔ Facebook ne so wohwehwɛ Otek 102.9 FM a yɛ stream show no live ɛwɔ Facebook ne so mo a mo YouTube ne nso so no wohwehwɛ Otek 102.9 FM a ɛhɔ nso yɛ stream show no live adwenkyerɛ bi a wowɔ no sɛ yɛ Facebook o sɛ yɛ YouTube o obɛto ama ne yɛn yɛbɛgye awia yɛbɛkan ama obi biara nso ate wɔn ka obi biara a wopɛ sɛ wɔn nso kyea no ɛwɔ afidie yi soɔ no wode bɛba wode kɔmmente ɛwɔ Facebook anaa YouTube n'ase na kyea no na yɛ mo nipa koro ne din na yɛma no badeka de sala ɛmfama wo ɛna awia yi Alhaji Krobea Nana Yaw Asante Majimadwa Antonio Paul wa Argentina ɛna ɔse Alhaji Krobea yi awia yi yɛka wo ho na ɛnɛ na yɛnim sɛ wo ma a yɛbɛba holidays edition yɛde bɛba bɛsom awia yi ma yɛma wo ne wapamfo nyinaa badeka de sala yɛnuanom muslimifoɔ ɛna awia yi yɛkyeakyea wɔnom nyinaa ma wɔnom nkwa so Argentinafoɔ ɛnɛ yɛn nso yɛabɔ adeɛ mu ha dwumadie no yɛasesa abɔ yɛn bo ɛna yɛhwɛ wo live ɛwɔ Facebook ne so yɛda ase Nana Kwame Mensah Bonsuhyeka ahafo ntɔtoro so ɛna ɔse ɛnɛ badeka de sala ɛnkɔma muslimifoɔ nyinaa ɛnkanka ɛne gyaru yɛ a wɔno nso ɛwɔ ntɔtoro so Nana awia yi yɛn nso yɛtie mu Akokere Junior Tiero ɛna wɔkyerɛ sakra yɛ Krobea Asante awia yi yɛn nso yɛyɛ live ɛwɔ ɛyɛ show ne so nyankopɔn nhyira mo na ɔnka mo nso mo ho ɛne mo dwuma pa ɛne adwumadene a mo nso mo bɔ owusu Boatin Joseph ɛna ɔse Alhaji Krobea na awia mo ha na ɛnɛ yɛhwɛw ɛwɔ Top King Barbering Haircut ɛwɔ sɛwia ma memfa saa akwanya wei so na CEO ɛma Top King Barbering Haircut ɛnɛ memmɔ naba so na menkyia no okay ɔda ase gyew so Atanga Bernard ɛna ɔse Akra Krobea ɛnɛ yɛ ahomegyeda na yɛbɛsrɛ yɛnuanom muslimifoɔ no ɛne Ghanafoɔ nyinaa sɛ COVID-19 no ɛyɛ real enti ho nhyehyɛeɛ yɛ a yɛde agu akwam nose mask hyɛ ɛnom ne adeɛ no ɔnom ni so firi sɛ seesei baabi adeɛ ne kɔ no Nana ano yɛ ayɛ den Francis Agyebɛkwen ɛyɛ CEO Emma Bosomtwe Bank Kontanase ɛne Chief Inspector Ansa Nana Krobea ɛna awia yi ma wɔnom happy holiday ɛfa ma me ɔgye so Martin Mawulolo ɛna wɔkyerɛ sakra yɛma wɔ ha o na ɛna awia yi me wɔ fa de King Jesus ɛna me nso me ne apamfo no nyinaa yɛabɔ ade mu ha yɛ a yɛhwɛ wo Nyankopɔn ɛnhyira mo asukɔtwea drinking waterfoɔ yɛn nso yɛhwɛ mo paa wɔ ha ɛnɛ nya asɛm ketewa Honorable Baroski
assistant assemblyman and was the Idil Ada and comma the Muslim friends especially His Excellency Alhaji Baumia and now Faye Jacob and Muhammad and Chairman Sule Nana Krobea Nevi Yama Wonwina Badekade Sala Margarito GH and so wa Humani Subi and watch us a Krobea and Moro Market for no Yanso Yaji Yaja where ye the Badekade Sala edition of Asem Beba Dabi and na ye de air somono Yankupon Shiramo and a dan damon nepa monsomo de ba na mo de besom Krobea awie yamwa ho sampa jamra bono regin and awie yanso yawa ye hwemo montonko so ene modepa modwuma pa ya da ne da monsomo de ba na mo de ba besom okay obari a chia me awie ma ha ya ja akra umpom to say Yankopon ado me ho ya pa akra and na ya fofida I today when I come in I decided to give the message to the Muslims in English. In English? But unfortunately, I'm not well. I'm not well. Since yesterday. Oh! My body pain me, especially my in. Your in? Yes. It pain you? Yes. Oh! You take Helper Plus today? I don't have some. Oh. It's finished. I have to call doctor for you. It's finished. That is why now I'm worrying when I will say the come here. It's be now you find something eat this morning coming afternoon. The food. You find something chop. Oh, small. You chop small. Small. Or tomorrow yesterday no you don't eat proper food or you don't sleep well. That's why your in is paying you. I don't know. Oh, I'm very sad. They try small. So today is holiday, yes. And today is Muslim day. Yes. At least you say some English small message to them. It's good. Or they are small crowd. We like it. Okay. We like it. Okay. Small. I know that. Commissioner Mohammed can give me a strength to say something about it. Good. But before I speak English, I throw this announcement to you you so throw to Obolo for me. You are throwing the announcement to me to throw to Obolo for you. Okay, throw. Yes. Throw the announcement. This announcement is Obolo. You know that when Oba Adiechiami speak English, there are so much has worrying him. Now how? Thank you. Now I'm hungry. Yes. Good. So today I will speak the message English to the Muslim. Is coming for the stomach starting to worry me. So I want something to put in the stomach. My stomach. So that today we need the food and soup. And soup. You don't need any raw food. No. Bring No. Something like that. Okay. So the food and soup. All team. Let me see on this way. It's a fufu team. Yes. Good. Bepa Chow. Yes. Chiambia ni mu asam ka osena na wasuma. This one I can't say in English or you can help me. Chiambia ni mu asam ka osena na wasumwa. You can turn to English for me. Oh. Okay, you can put to the box. You put the English to boss. Yes. Hey, when you see the word and into the box, comma, it means Kukwasi is already come there. If you read the Bible, any book, you see the word there into the bracket, it means Kukwasi sociology has come there. Yes. Yes. If you read the Bible, if you go to the word Eli, have you seen into the bracket? So Kukwasi sociology is there. It's in the Bible. But you not tell the Muslim people anything. Only the English. Speak some message to them. I'll come. When he's coming, he's doing. Come there for me. I want to say something to some people before I go to the main message. Okay. Because the second is going to Apostle and Jataba. When I speak English, nobody can laugh in this studio. Okay. If he's starting to laugh, I'll give authority from you to sack on from this studio. Very good. Can you give me this permission? I give you the permission. Okay. Okay. This. So today, if Obadia speak the English
and you laugh, yes, we sack you from the studio. Very good, very good. I'll give you the permission. Yes. Okay. We are begging Almighty God Allah, okay, to bless all Muslims in the whole world. Good. Blessing coming into the percentages. Blessing in percentages. Yes. Okay. The whole world gets 60% the blessing. Hey. And the whole Ghana give you 80%. You give the whole world 60%. Yes, and the Ghana 80%. 80%. So Ghana blessing is more than the whole world. Yes. Hey. And Asante region is 100% for blessing. Only Asante region you give 100%. And the whole Ghana 80%. Yes. Okay. Who take the left to show the father's cottage? Nobody. Why not didn't Nobody. Okay. Because I'm Asante Nkwadi, I will say more blessing to the Asante. Good. Muslims and the whole Asantes. Good. This is the message today to give the Muslims. Okay. So Nana Krobea sign. Okay. Nana Kanewu sign. Jataba sign. And Apostle sign. And Obo Adiachiame Tom printing. You not sign. You Tom printing. No. When we go to Kukwasi, I don't learn sign before. Okay. But the one I know is Tom printing. This is the message to the all Muslims today by Asem Baba Dabi. Thank you. This is not to take you crew. The Asem Baba Dabi crew. That's why the letter no sign. So I don't bring the letter inside. That is why the Asem Baba Dabi crew sign. And you Tom print. Yeah, I'm Tom print. Okay. Yes. Thank you, my learned colleague. And therefore, where you into the tree. Some people who are not understanding Kuku is already to understand the English. When I say the English, you say yes. Try to bring the whole to tree. The tree. Okay. For them people who are not understanding English proper, especially there's some people go to school but don't learn English, sociology, English. Sure. So try to say something. Now today, you know salad and cabbage. You know, you eat some this morning. Your English is. Today is good, pow. So, or you get some book you they studying kakra in the house. Akra, yeah. Do you want to laugh me? No, I'm not laugh you. No, you don't laugh me. You say when the day I speak English is not good. No, like my college, anytime I speak English, it's good. But today English. Okay, let me put it this way. Today English is Fanta Bruta. So, I said the English fro. But the other time you spoke the English is at but today dear, you fro. You remember that I will pray for the Muhammad to help me there. Give me the strength to speak English. So Muhammad, yes, give me the strength. Peace be unto his name. Yes. Give you the strength in the name of Allah. Okay. So that is why the English I speak is going fast. Try to say into chi or vernacular to them people they are not. And the vernacular too is English. Vernacular is English. No, as you is English. No. But you say you try to bring the thing to chi or vernacular for people. It's chi for me and the people to save some people who are not understanding. Okay. Chi today when I Obolo. The message you throw to me, I throw to him too. So he hear before he get the message. I'm on air. The message stone hit him hard. So yes. Okay. So he sent message say. So the message you throw it hit him hard. So he hear the message inside him. Okay, thank you. Don't worry. Thank you. And therefore they have vida ni nyina ka ho bi na so. I'm telling you. Asem Beba Dabi dwumadie no and maka kire say e packed bibia wumbi we ye the holidays edition and ye day ensomo no and ukọ ye YouTube ne so a ye wa ya bright e wo Vicenza Italy and was the nana and the modern sembeba nyankopon kam ho Amina Ahmed and was a Badakade Salah my fellow Muslims family brothers and sisters all around the world Nyankopon inshiramo Frida Nimako enso wo yen YouTube ne so bi and was ye wie ma menchiachia mo me hwam was Stuttgart Germany Nyankopon inshiramo wate
ene mwasa tena se na mo be kire ye ne ade ama ye nso yesua de Ophelia Mensa enso hwe ye wo London sa London Krowey da bia me ya me hunu bo CROYDON today about the English come so help me mention this name my colleague. It's a town in London and it's spelled CROYDON. This C is sounding K or C. C. Can you remember that the one C say one C tone like K? Have you remember that? I've remembered. Sociology. So this one sound is CRO. So it's K or C. No, this okay. Take it to be K. You pronounce the K. It sound for me. Sound for me. Okay. It is a 3-letter words. Or the another there. It's 6 letter words. 7. It's capital letters or small letters. Yantuaso. Asante na ne ba no kwaka kira nsa wanyom o se he wona manu ani so biri wo se ya na yam yo ya o se ne obawu kusie ebi nie bade na o usase enne be yiremba o jasa keto enti enne Ophelia Mensa o wa London say ye Croydon no say whatever me da bia me kasa Ghana ha ye wonkura amonso ye kasa bombo amuntumi mo entimentumi amode no ano no Ado Frank Shoemaker, Nana do Shoemaker, no man you pull Nase, and was a happy holiday to Yenina, Nana Krobea, and then mobile yen entertaining say ya, Bema yen yache, na yen see you refi yen pressure. But only my dear be, Asem si, ewo doma empotamo ho. Na Asem noa esi, and se mami grusi nibi. Oni ni kunu ene tie e wo saa area ho kama oba na okunu wa ya eja grusi ene maame grusi na mpanyimfo yi wonu wanyini pa wonu kɔ wonu anim be ma ne wo mfinhia wo ha nyame yesira no oba ne wo mfinhia duokunu ne akire na akora obi nim de asiye maame abrewa ne sɛ ɔma ni kunu enni idre adai bi da adai ɔma ni nibi adai sa manfo kunyan ebi ku anantwie ebi ku mpranko ebi ku mponche ebi wi tilapia fish no oso wo mani kuru ni bi adai wakotam wo mafunu wo dia wo dia awia moma memkɔ akwasi bodua ne nkyɛn ɔyɛ na adwuma wɔ akomapa FM kwasi awia yi otek FM so nie yɛmo ha mina no jose ɔho te sɛ kwasi nyankopɔn mpa ebo okay wadama fun ya wo kasa so is the speaker out yi free ho ena sɛ hands free bi nso hyɛ mu atu ya na ma ye yi kakra ma ye nhye da nte onka yie na wadama asɛm we ya ye ti ye ya asɛm a ye ne aye ho adwiri ye sɛ maami a wanya mfinhie aduokono ene akire 90 years betumi abɔ ne timpo sɛ wo mani kuna a wanya mfinhia wo ha eni idre adai bi die ebro ye so e de be ne ka maami e ma ne yes ade no kwasi mina meda amincha wene wati foi na na mbo abase wo ajumapa mo dia dia som mo mai na mincha menu na in fact ne brofo no e kama pa that's it chane mame ojo so ne nyana se e da okura ikami na oba doma is harmani kuba kwa fo chanchan ase awe wo sem na titinti firi obai ne nyina ne se ye mame ba kwa fe mame gusi wano emfisia no adokon ana tete watimi edi oni ne hukania ono so ye fe na ye aja gusi ono so wadi ye 100 years nfi ha na menia asem no awe wo sem nyina kofa ba nyina etie nyina ne se omo wo obaba ye bia omo nti a omo so omo fe na ye mame gusi me kan say afia gusi enti sa na omoba na ye friend uti mu so mo ina ye gusi for the gusi family ana omo wa chancha enti gusi na attach omo din so na eye da okore twa me die na che say mame gusi ne nikuno aja gusi omo din to kwa esi ani na nye adana nko ana na che say omo so da omo ta ko na sa da de nko are na eboro so
and the about on my na or money. I have friend a fear goosey, and how much they say no pipe, and the oba modern now over a year for the damo. Naja. Oh, beside me, say, and no, I didn't quite say, to quite much my dancer. The ornament as a goosey. Every say, in fact, to quite about the actually, then moving in Krobea or mobile day on penny baby. Na you will be an action or bet into a day or Casacho one day, we any a mamma. And Jadia Chebes and Sampa Master and to Quanagusha a generation. My son is in say, Nipo, you know, feel quite a movie na. Yeah, I see a friend be monopos. Now a beer war a year, mammy, so. And Jabasanaja, Nebani a German and the Opadian mom and the cornage. Joe Wanaja, Obisan friends, some Bessina, never pan in mammy aircon. No be do fear, just a mammy greets in India. While Modena, just a never panel, while holding a boy in Asem, I just over Buna, Japan, India, or Pataya, and I do the Banu Bisanam say, then Naba. The hormona, a mammy greets a bit you say. The old man say, I just goosey, what did fish or honey. And to the science, when you need to do, can you quite say, Cars up now, or that's the come. And can they other can ODB that? And she was a pretty. I can't pass out no young we are there or not. I'm a good say, and I can say, on one casa, a bedroom quite a different term. And the Basana, Nebano, the Sian and Naka. In a notosimino, or Sancho say, I just greasy a yo by phone a tosimino. Now, a bay and I say, Ansana, over the war or no, Mammy Greasy, no, by Binette, Nasabano. On the war and Colamaku engineer. Now I am in charge of Uncle Anthony now. And it's a friend granting in free mono. I never get a comment. I just wish and I didn't beg you. I'll read Sam Quadana. Now, I never good to the on a more balance engineer. Now, Gransiana or no more. I will know. Mamma could say on Petal didn't beg you. Ever written in Bensiano. And to decide on the way I didn't say. We cool. I just wish. How to catch any bank. And in the body, I shall not find yourself. You'll be whatever person I just wish I had in Fincher, I do the near chimney. Now I until one penny send the several cassette, you have a for Neban saying that then the fish Roberti by your mom. Come up by your mom, what a second, several cassette. I just wish you by for. You don't know, find out. I say, I don't have money for tonight. Never watching the guys to be not quite saying, like Bino. Don't know, find out in your mom, what you play. And I'll thank you. And to Nandy, will be something like the Fina Semester. I'll go do fear. Just say, never I just go to the demo jama. Oh, here now, find the corner or the Minnesota for any beer. Now, I just go see. I already say over cold food. And finish your high now, you know. On a white thing, I'll see you come from our young food now. And you know, on the panel say over cold food. The Honor, not just say, Mamma Goose didn't enter. One more food pie and they already drinking. Just say, Moja or Panam away. And the Baba never paid the Mojam. In the only time I didn't check one friend, I had said them Pundy Quanim and Kim Keja or Jam. Jabas Anaja, I'm often I say could do no. Accra. Now, a bit way what the Infinciano, I do 90 years, no, or as you cry, a woman fully be a challenge. Well, wouldn't now by audience and the what bang in the end, they should be the 2 woman. Or 30 years and yet in 20 years and 8 minutes video no Paku. Just say, yes, children put, yes, children can answer it to my transfer. I put it from who and see. Now, almost a buy. Now, I do on just a Corana Coyatan, and say, oh, yeah, I'll be when I didn't feel quite anymore. I didn't know who's near or more yet, and so I put it for just a moment idea. And found we say, won't feel quite anymore. On the Chua, now, at your name will be caught and a lecture. In the bus, I don't want to call a fear police station. And I just read the moon, so many copy of Doma Central Page, which was to Echo Shimu. And in the upon Yadom, now I say, I put it for HM, we say, and not that they are coming in Naya, Omade, Mamma Greasy, Ewa Jam, Assembly. Joanna, beside a police commander, no, say, since they are an inferior quanimo. And this ano, the Cobasem, and a Bupona, and no son, no, which I say. Omo the moment with the woman found man new few quanimo. Namum courts and a betch and Tiago Adum and no. And I'm with the mamino. Echo came over 1 second court. And to medical people on Naga, Chief Justice Ofori, Etna Semnoso,
And Asem no Mubo, why could you ban on which say Asem Abobo, a year, Mammy Greasy, said the dear, Papa Modena, a year on one Casanicuna, and the fashion to the deal. I didn't think our uncle does, Yassi, and Finchana poly, edu. And find your Jumadin and found some of mine from Ghana. Now, so film about next time, no, on some edges said you. And Jehoram, na, aja, I'm out for parents, sorry, and I'm with him says, Siano, and my name feel quite new into Cabaya. Anka, I want to soak a crammon, Mamma, a lawyer. The lawyer, and also your business question. I'm with him saying, no, crap. Now, court, it's mere consideration. Now, I'm mentioning feel quite new. And didn't feel on what the man and said, you know, or much to a noon. And December, Manuka said, yeah, Mammy, Goosey, you didn't call a year, Sunai, facing, or papa them a year in Finchiano, a noon, at a sum of mine from Ghana, a woodia, or Nanka said, dear, it's a new or Tim Camofuno, a detention. We know, besides, not just a seminal update about her. And it say, Mammy, 10 years, no. And kaya 10 years in Pony at the Neko, and an a lawyer patcho, and your money 5 years. Sabe penalty, and kaya 10 years, and Anka Modineko, Nambum no, the lawyer, as or they can be. No feeling to chance, no feeling to, and Omoteso, a man a year 5 years. And think I'll shank catch us 90 years, Nanka, what you know. That 10 years ago, Banaka is overhanded. Now to somebody a matter of 5. Enjoy Banana. Now, upon now, don't say when film a war, a Fiasidia or Banaka or 95. Hey, Abreweya to me at Chiwama Fludia Boniculu. Okay, Mabao, Quasi, Wadama, and holiday, Uofie, Mama Yanko, YouTube, any Facebook, and a soccer cra. Na yen share Yeniswadie. Or dear say Facebook now wa share Utek 102.9 FM. Say YouTube so now wa share Utek 102.9 FM. Na yen shadie. Ebra ono mochi maameno ewo chenchani ase ho. Se wedi se wo ni ebehu se womafuna ode aboni kunu na be ma ne da ho a wawuo no. Ono mochi no yere no edi ahoma echichere maame no. That is the video. Monhwe senior sa video no na etie. Ohwe maame no a abrewa poso pa na watumi edi se wo no 90 years abrewa. 90 years abrewa. Ni tire hu nyina fudwono oba de hu de akra me hu abrewa poso bia ni tire no afu tire no afu ewiase ya enche wakra wom na aye fita ana sabre ememe bia akikire no ana wamba ne nsa ne mienu so ana wo mo kikire se ne ye kikire abirikire nan no omugusu a wo no mo kikire wo mo de ahoma ye de hataso ade ni bi ana egusu a omugusu a mo kikire akwa na wo kikire wonim kikire ye pa ya no asan de afantamu se de wo kikire akokọ nan no aha omugusu a wo mo kikire omugusu o kikire ngo chira uchechire mama panyini pao mama pen next wo muntimi nchechire o akura won so waje ne ho wo woro hwe na ayi kwasi yi se wo hwe video yi ebra wo no chechire mama no ne actions no ne ade a wo ya mama na dwimu da ho oye boko bibie ha no efri ebie mfie kakra ba bedru sabre bibie ha mama no akura mama ne man ejese bibia enha ye mama nembo kan se na yi na yi yana into the post. And Yana send the Oyana and Cano. Yeah, no, yeah. Mamma sense you went on one video, but some of your children are telling Mamma is but they could do it. One of no about it. Well, we need a band in your name. We just say, oh, band the word. Okay. Papa Noa obo na ba eku no nikuru no. Senior no da ho no de na wayunie. Osha olumai akokura poso mfinhia wa ha. Na onu tumi kentene won ho enti won ho den. Enti na bongo
ɛna egu ne nkyɛn no wahyɛ na fuom taade yanka ɔno kɔ afuom ɛna ne yere ɛde wɔ mafunu atete no akɔbɔ ne kɔ akyi po enti so ɔhwɛ no a sɛnea ɔda hɔ yi ɔtɔɔ hɔ no saa ɛna posifoɔ de bɛpagya abɔdi no a ɔmo de kɔɔyɛ na ɔmo kye maame no koraa tena ase foforɔ na boys koraa yɛ sɛ wɔwɔ yɛ abrewa ɛnyɛ abrewa na ɔyɛ ankataba yɛbɛtaba taba wɔ ha no still na maame na no ɔden fa saa video ne to so wohwɛ sɛnea na maame ne kasa ɛde na kye hwɛ ɔde hwɛ o hwɛ ɔbaa deɛ ohu deɛ akora ma hu sɛ abrewa no wɔte hɔ we kura ɔsere ana ei ɔmfa hwɛ hu we di abrewa mafia paa o hwɛ wɔkasa o moma yɛntie voice ne kakra wodeɛ kwasi gyina so moma yɛntie saa video yɛ ɛda so yi moma yɛntie ne voice ne kakra na yɛnhu maame no actions ne nneɔma a na ɔyɛ bra ɔmo kyɛ no Enzam ha pa na kwasi ayi wo mo kire maame ne sa no wo mo taba ne kakra wo mo bo na agora é maame ne experience na je kwale na se tajo tajo na yo heya Asante na Asante no ya mapanta ma obianfa panka el mama die chena no ya nsan nsan ya semo enti ne ma ne te se omo maame aku omo papa edien na ne ma ne nso ka sambe die na omo nya eke nya court de nya kwa ya don gisi court maraga no mama informa say the mama na go to afia enti omo chese omo ma say na abena brebe ompa mama nche mama kan say mi ba chese ka say beti ma dia no no sana yo enti sa badia mama okay mo yada say ene wa manebo enti say ye ka say de abrewa 90 years court man 10 years na ne lawyer srey enti okutwa 5 years abrewa no ena edaso no maami nyina so nyina ne say ne kunu no dinkan ware obabi ema oni saa ba ne wo mansia emansia ne nyina awui enti ne kunu ne ye baifo ne baye no ena odi ku saa maame ne mansia no maami we ya woda TV so sese ya anso ne papa na wonsia enti papa no wanyini dodo esese wowu frisese wanwu a ode ne baye no besa hwe ono nso mansia no enti sa ne wonwu na 100 years wo betena se de a ono abeboa papa na mnawu ene so okoba okofa wo mafunu a ode ya denchi papa no wakuno ye na kwhye mokyere maame no ye na kotum 5 years enanom sanye was say a mema chere ema. This is a critical example to sadie we. Oba de cha me sima krope. Akra me da se. And holiday ni nti. Akra. Se wo hwe asem ya eda ho ya na eye arehosem. Na ekoso abusua mu ne afiefie hwe. Ono na adwen ne se enkwada no papa no na ekum wo mo. Enti we se wa anye na wa anyi papa na mfiri papa de wa wi sesis. Wa wi sesi ba ko na wie no osan ba wi sesi na aka no. Enti on se akra ema wo esubi ene ban bi wo mu a enkwada omumfie omo papa omumu omo papa omo fom papa nya hwi nyina no dodo no a efiri abatan no ema no dodo na efiri abatan no enkomo a wonom ne enkwada no ebedie enema se ombedo papa na se ombedo ombetan no a efiri wo mo na wo de hwese wo ne obi ni obaate wo obehwe akwala no efiri na hyase ne nketo asa akọ wie ss
na ebia so wako training college o se ho ahwan na the last year fa na year no se bibi nti papa na ntimi antua fees no a na se oba ni timi tua de papa ni ye ni nyina yegu atwam eye past tense atwam papa ni nya hwe de obeka ni se wo hu papa enkan ni de awade na gu no on so papa odi ni sika na epema on se won fi wo on se ni sei on na te dodo a we ni nyina atwam awufo bi no mutimi tutugu enkwada so mu saa ama papa bɔ no ɔnto bɔ ne bi sɛ papa so ɔtea no ɔbɔ no ne mfie dumiɛnsa mfie du nan ɛkɔ du nom no ɔbɔ no ɔnto bɔ ne bi ɛfiri sɛ maame na ma enkwada na hu ni sɛ papa no ɔnse hu na onye obi a kɔpem sɛ ɛsan sɛ ɛmɛɛma no ɛmaa no enkwada ne bɛn ɛmaa no mɔɔ no nti no deɛ ɔbɛyɛ biara no ɛbɛhyɛ agu sadia ni so nyesu bampa so oye oba tan wo ye oba na wukunu wo so obese wukunu akere wo ma obedidi wukunu atem akere wo ma da achi nyankopon obebisa wo ebi na maami ya ya akoda ni wui na wo de onya baifo ni bi wo de untime nwe wo mu bi wo be kom kra no so na ye baifo no enso wo ya mankwala na huni se me pam asem ti na makum papa ko papa de mankuna wo nche ho wa wi sesi awie o sa ba wi sesi one de wa wi sesi o wi mprenu a eye dumienu and was here the memo di kai when you feel wa eye ko wanyini no am afie wa ma wi mi sesi no wa ma wi mi sesi no and say what dia ba ndi abata no moma yen kanse mpa enkyere ye ma no na anya bia no memba na sori nyane mo anadwo memba na sori nyane mo anadwo nko ya na mo twetwe mo je say akire na bia na mo afene so enti mo hwe ni ye na memba no na de ema no eba okay me da say comfortable wa and was say it might be dementia. And where the Yariana Monsachmame. Why? Free my petty number 2 a chance and was say empening for say na dear woman penny in 90 years. Now won't na papa na 100 no. So won't so cry woman. I don't know what your own casa won't swing in tears who. Huh? And any pan crocro one crocro woman in the pow or your banner where your crocro 25 years you could prison or Bequaco Chaba. Obekwa ko twaba ni tina yesa judge no ohuni mobo okay say be adwene mu it has something to do with when your problem wa adwene mu okay we get you comfort right confident asamwa and was say akra ya Krobea Asante na wie tikrum na men so me wa ye hwemo good kanau what to say Krobea otumfo nyankopon adom good the nyamiase enioma ekoso ena wiai adofo owura bi ewo manim ha sa wura idin ede nanabonsu na botayenti a ene nanabonsu yi ewo manim ha eye asem kese bi odi atiefo mo nkoye Facebook ne so nkoye YouTube ne so me be show mu pictures any videos bi sasem wei na ya asem benya simam yunu fagugu yegidie sunsu kaka yen na ya asem benya ya nana bonsu ne hu wombie Krobea medase Krobea be bosome ene na kakra ne ekọ bosome mienu ena yenya ne ntie se okọ amanfrom abranti bi oye taxi driver Fred Prempe o 54 years na crash bi eye ne yonko ene Prempe a wonim no a wohia na wo frɛ no wofa a ye frɛ no yawo agenkwa wakodi Prempe yewu ewo ohwim amanfrom CPC ono ane yonko ohu Prempe taxi driver na wo frɛ no wofa okay wakodi newu ewo amanfrom CPC otwitwa no wieye no wode ade bobɔ ne tirim ewieye ma no wiye senko ogye ne hyen a wotwe free ne nsam no ena wode Prempe no akasa atare sa kyekere ne nsa ne nan ena otwe no ede ne kɔto eye enwuram enipa hu de na ekoso nso suronti onom antimi ankɔgye Prempe no nkwa na so mankoye ne moa ema Prempe ne frim na Prempe ne frim mu no ena ho awerɛhoɔ ɛho atete ɛho sun Prempe ne maame asɛm si foforo yɛkɔ efie ene Prempe maame kodi nkomo anopa bi ɛwɔ ɛyɛ nyansapo adwumadie so ɛbra na Captain Kuda ɛtina adwam
maame no so kyerɛ ne yawdie ne ba na wafiri mu no hye ahye ne sanse ne ba no sɛbia ko anya do a ɛna na didie ɛma ne bidie enti saa brɛ no kra wɔkan sɛ ne ba no kɔ ne deɛ awerɛhoɔ ahyɛ ne kra so ɛma Krobea yanti kutam yanti jame prempe maame no so afrim enti asɛm no tɔfa bɔ mu no ɛno no enti abranti wɔ ha yi ɛyɛ prempe a wɔfiri mu no ne wɔfa ase ɛna ɛwɔ yɛn nkyɛn ɛna yɛ maame no so a wɔwuo no ɛyɛ abranti ne nana ɛso ɛna afiri mu no okay enti atiefoɔ saa na teɛ maame abrewa ne ba etwi taasi na wakɔ adwuma na ya agyenkwa ya wo hu prempe ya ofre no wofa wache ne dropping na dropping a wache no aman from CPC ohim aman from boshan kwaso na onom akoku owura yi ya won botaye nyina ne se omo gye kaya otwie no e de afiri ne nsam Oma kuna wia kyekere ne san de na boka atokora san tweno e de aka ho na wohwe ba bi a onum kodi owura yi sa wuo no a obi abrofuo bi mu proto bi so e na yadu aburo no edan mu aho tusha e prepa koso mo am wo ye Facebook ni ye YouTube no Babia incident no esiye location no enie se ohwe picture yi a edaso yi a eye abrofuom oba de ohu de en kra me hu no se nsa edan mu edan bi a obi ato na ewura wom na ohun se hwa pepere pa hwa pepere ai se de nipa bi edim piripira agro ana wo mo pere ho no apere papa na ewura na bubugu ho na nya asem ketwa saa na me hu no okay omukun no sebe ono anatade e hye no ene wono mo wro ne ho esane kyekere no fasa mfonyini ntoso ba kata ho good oye bema tenten gramo sani oda ho yi wono mo abo ne nkonsa amwatina nanom e wonse ye do botaye ne se kaya wotwie no ono mo gide afri ne nsam ohwemfo nyini ya yade betu so sese ye ya atade no sani omo de kyekere no sani ni nipadua no ehu atwitwi ne nsa ho nani emogya nyina pie firi ho ba fa no so to so na tiefo hwebi ono oda ho no oba de ewu de en akra me hu se owura bi da ho na oda ya na nanumu abai na ya kyekere ne nsa na emoja firi nani ase ba nza afa na so nje mesan so oda ye ni ntino emoja no enam nani mu saa na ba ba bia na so no ewo no na we dem say ne boxer no na omo kyekere ne nsa no omo te ne boxer shorts no ena omo de kyekere ne nsa na omo de ya kyekere ne nsa gu ne bo obe manzo odina so obe ma pa bibia ne ma me ye oba panyi afiaketwa afiadwubi kete ose me bayi kwai de enche menso meko frisa arehwa kraso tinanom abrewani nie oh na bozu na nya mfie sai Krobea medawasi eni akwanya kesi a wodi amame Krobea mena nanya 115 eba try Krobea na ne hoden Krobea na ne hoden pa na ne hoden pa enya agro ono atimi si ne niema ekwa afuom eye bibia eso ye bia na ne hoden pa ono atumi kɔ nafuom eba try otumi kɔba hoden mu eba try otumi kɔba hoden mu ne hoden kura chen ya ye mrantie no Krobea bra maame no ne ba ne firi mu prempe firi maame kɔ hɔ no mu no mene no kɔkasa na maame ne wu yi a mete sɛ onya 115 kura no yem hye me esan sɛ wo yi nipa korokoro wa enti no me kwa wo ne me di nkomo kama kyese na no dendenden na hu ne site ye adwuma otimi nante otimi ye ne bibia obi akora anye ne bibia ma no enti no wanyini a ahoden eye nyini a ahoden ewuom a wono akɔ na afuom wo kyese wo ye ne bibia nya panimu a obi eye bibima na
maame no ɛho ɔden papa yɛ kan ho ɔden a enti ɔmo kan sɛ wonya 115 no kura no na ɛhwehwema so sɛ wohwɛ no a wobɛma no bɛ 80 kura na sɛ 85 years ne 74 no bi ahoɔden na ne kuta no okay bonsu ofa prempe ni wo no asɛm no sɛ ne yɛsi yɛ no mo abusua no mote ne sɛn okay me da se Krobea emsa me ya from na bonsu me so me obi a me twi taxi dodo na from bibia be fine okay me so me twi taxi e wo Konfanochi na that day kra na me wo fa efrim no me ni hia wo atasoma so na me wo fa no oya adwuma wo tasty queen e wo Santase runabout ti me ni hia ma me ka chen so wo fa say the adwuma no mo odin o na o so onya hwe be yi sa da na nipa bone for ba beji the confidence no that particular day na kasa me ni hia okay eti anwumra no be ko fie em say bo be 12 o'clock e ya homachi e na me nya call be hwe na e me father ti me pick no say o fa e na obi akuna to CPC amanfrom eti me sorry mra eti in fact na areho ato me eti be kwa mentimi an drive ti me frɛ guy bi wo ho e na obefa me car na ye koi ti ye koi in fact na wakuna wie ama chese na taso ninsa babia what ama the boxer short if boxer short no Krobea or the bi ehye nanum eti o chechire ne nan echechire ne nsa sabi obona deja na kasa ne nyemu no nurse ne bi ena fa no a ode ne ko wura ode ne wura CPC sa CPC ekwan mu nti oba no nurse ni ena che ne dropping sa me wo fa ne ba fie na nurse ni ye me wo fa the customer eti nurse ni de me wo fa ne ko wura sa CPC ho eti oba na odu aman from station ho no na boy ni gina ho agenkwa no no si wo fa me kura me fa de wo ha amia kwa Sofia ti sa de a fa me kɔ na san fa me ebra Sofia na ɔde me wo fa ewura ho no ma ɔkɔɛ ne sa na de wo me sa na car no so na for sale ɛbɔ car no ho a na ye ton car no eti according to send ye enema si kɔ no ɔtena me wo fa achi nti ɔpra ne sɛ ɔfa no ɛna ɔde screwdriver ɔde wo ne kɔn ho ti ɔde screwdriver ne wo ne kɔn ho no a me wo fa ne ye me na ɔde bi wo n'ani ti n'ani no be pie na ti kɔ de ɔde wo n'ani no ebe pie na ti kɔ ti ebe pie na ti kɔ eti hɔ no na afi de waye mre eti hɔ no ɔde ne bɔ car to a ɔtwe na de ne kɔto obi abrofuo mu a ɔyɛ obi AC dan but wato ne be 6 lentil yeah wato ne be 6 eti hɔ na ɔtwe na ɔde ne kɔto yi eti na obi eti se me wo fa ne ekekam entem wo 40 se me wo fa ne kekam se okumio na ehɔ no munim se boy no den ya weapon wo no ho a obetima ba be di chese wo be ba obi a no ada se obetima afaya wana asesen ana se obetima yo bibia se opese oye wo eti omote se me wo fa ne tetem se okumio na ho ana eba obi ama ti anopa no ye ko hia de na Central Police Station, Central Police officers. I'm gonna pick up abaho. And a sofa line for so abaho. And a swami for so abaho. I just say, boy, indigenous car no one. Wash it ni nose mask. Boy, no this. Boy, no this. Nyamran seven. They say, "Sa ya jenkwe. Quite many a fast chair. Ya jenkwe quite fast chair. Ye quite not ujina ho. Ye quite no. Na ujina car no one. Or then inside a wobo terminal. Just say, "Opeso de ko." But oya kan ntimi nko tobo ebrebe na ye kɔ ye no ogina ho no kyerɛ me honi mu ye ebra ye kɔ abusafo no ye kɔ ya no ogina ho de na police for na bo na about 3 o'clock ahomachi 3 me pa so an na ya agenkwa gina no ogina car no ho a wo ye den a ontimi mfa car ne nko ontimi ntu oye na dwe se ada se terminal na enye yie ana se problem bi na oti okɔ no aba nti ye kɔ na obutu kana nim sei na nipa no wakuna wi wakume wo fa wi eno opese o tuka na no ntumi ntuo be pa so ai Krobea pa so ai enti brebe na ye che na run be 2:30 to 3 the same time na ye koto na ayifo na ba police for no aba around a ho no de wontimi nya no hwe ti ye abusuafo no de ye koto se
wakumi wo fa no da ho a ogina car no ho a ontimi fa car no nkoba saa time na police for no so nyina aba ho a chese omo ba be che na omo de na eko okay bra busuan mu mutietie mu no mote se saa ya agenkwan one wo wofa prempentem te say oh de wom ne se one me wofa omontam enye bone anase bibia ni omontam nemum entia ye de asoto fom a ye tin se boy na oto car na ma me wofa no oye community police wo Sofia boy no na ye se one ya agenkwan no ewo problem kakra wo wofa car una no me pa so ai ene ya agenkwan ya okokun wofa no ene omontam nye a omontam no enhyeda enwusa into what the sa yaw no ene koye drama o de sa yaw no ene ediko di mi wofa ewu kese egu na nimu ase ebo na deja ama nimguase aka abusuya. Okay, Beba. Out of 102.9 FM. Sa story we a story a trendy pa ewo Ghana ha. Ya online portals, radio stations, newspapers, and television for no onu nyina yobi. Ya na ye taxi driver. Obi a chere dropping no akwa akuku no. Ye kun nipa tiam nipa mro hwan na eba eye dientia eye suro sesei etuo akodi ankransem ewo Ghana ha na ne ya hwe aboabo ha ya ye di idre ada enigi aba na akwala 12 years yakotwitio obi anim de ha akwala yi watwitio wo nipa nim 12 years pau wagu one shot ya akoko obi abodwe akose obi abantai akura 12 years enti yemu sa ye ho so no akura 12 years no nya sa atuo ne wai etuo akodi ankransem unim enioma nkoyie obi ahunu ne ho se esesemia me bo me ho ban enti mazi made no akobo ebi atutu sengre ebi to tre no akobo de akoto ho ode to ho no amfa nto yie na ne bana ko hunu obi nso hyeda tumi kɔbɔ saa atua yi so on de ode kwa akronbo obi nso tumi kɔ totuo no ɔno nso de ma han ma akromfo gisika entituo akodi timamufo nsɛm ɛwɔ man we mu yes security no ɛma wɔn mu ani bre pa wɔ saa de ne ho enti nipa suro sɛ wɔn mu ahwɛyie na wo bi tiem nipa mro mo magimi o okwa crach ne be fire tie ne yete saa de a yenko mo ma ho nwie na ye hu se so obekuna wakuna wie ansa ne ye bekwa yakɔ opeka naje enti sasem we sani akosie sesei asam no akopie koto de na koto aka na na abrewa ne ba ene prempa yekuni abrewa ne de awerɛho ono nso awu eye den ya behwe ho but say de moma me ne super action herbal fo emmo enkomo a edikan na ye ne wono mo bonkomo wie pe sa updates we nyina no ye be ma mo ewo afidie yi so ene adeton no obeton fa ewo afidie yi so enti na napoku wa ha na asɛn so wa ha onom ne free super action herbal Dabi ameka super action herbal center ho asɛm de kyerɛw sɛ onom ne de agenti herbal mixture any Messiah ointment onom de aba onom ne de abosumi nsia ɛte yade e friend diabetes te embanyu mo akwa yeah good and ya fo fida adasa wo fie ya ye krado amamu na ahwie yo nana Krobea ye da wase sabre mi anchia eye atiefuo nyina na ye nuanom eye enkramufu a ene eye edasonkomo mu nyina nso no ye nweshi wo mu edapa sabre eye super action herbal center ena moti yenkan na super action herbal center ye dwumaku a obade no branu ahine ni nua bra wode adoma dasa no
eno ene yafa abefu kwan so atwetwe saa haba mu nsuo ede aye ndro nwanwa so menua omo ma yusu adura super action for ede abaya tundi se agenti eba mesa no edi ho adanse preko pese ampa ene Ghana bam hanom de wo bo aduro din na menua wa anka se agenti eba mesa de a ene no wa anka se mekoto aduro kura na nkaye dai na enkaye because obia wo se ye ka aduro eno an agenti eba mesa onua ene ye bekasa afa adekrontre ene yare ayedai atu yesusa yenuanum bebre hodoma ene yare ene ye diesie ene obekwa yaresabia ochina no na ma yaresabia wi ene no nam hanom so abribia kese on de sika beto de botoma de ode ya ne so de betu anamon akope ayaresa o tonura hodo onom enso menu obi wo honom kra nyedai emfa eno ne ye nhwemu kakra ne hu se Dabi ene se wo hwe ohaw pa na ehaw ye no ne pomasi bra na akoye se wo hwe eye ye nkwam ade ye friend se immune system ene obeti baabi bia obefa bia no ne ye ka ho asem impo yare bone eyi ne ti nanse ewo wiase ene bremu so no yesi asan ye dai ama no ne hum ne so yi saa yare we no menua enim defo ame hu se wo nkwam na akutia yare no so se na ho oden ewo sora de se yare a ye friend se covid ubetimi eden enya bi ene ye nkwam nso akutia ye immune system dodo na nkasa no na ho oden abafom because ye nimu niema ye beye ama ye nkwam na ho oden na yeden akosoro ye ka nkwam a ye wo natural one ye wo active one and ye wo passive one na wo hwe de edigma ye pa e wo nipaduam a eye natural na eno no se yare de be akutia no ena active one no nso no e wo nipadua na se yare aba onua se wonum ro ni ade eye active one no ena bua ma yare ne yeden etimi free nipadua num ana se yare bi ebebu obi na besa ba biem de ene na active immune system no na sabda no ayedai na wada obi ohon ma yare wa hodo ne ne yedai e diesie wa ko anyadai enko sankrofo ne yankrofo a dodo na omo active immune system no na ho ode na yeden abafom na active immune system so na ho ode no beba fom a na ni nyina agina se wonum se enipa nuane ye die nyane ma bebre yedai efrim ye nya hoden bebre efrim ene ye nuane ne bebre ho no ma ye de nro ni ade na yedai edua entidie nipadua na akwa no ehia no kra ne nsa nyedai enka so eti ekobasa na ama ye active immune system no na ho ode na yedai abafom wo hwe amino acid kra abribia eba mede eye mfato ho a nipadua no ehia maako aduo no na wanga yes so na wanga se bisa ho se eye sa eye aduonu amino acid ya nipadua no ehia no enne enura ye de aguso no impose wo benya na ahoode ekuta na yedai abafom so etubo se dwumadi wo se yedai edima nipadua no ntimi nyedai endi so na wo hwe adura ye frɛ sɛ agenti ye ba mesa menua ye wo ahaban ba ku mu a eno nko e contain about 18 of that amino acid just amino acid na nipadua ni nya no eno nko akuta sei du nwotwe so a elsa ewo eye nuane no bebre ye dai ewo ma se obi num aduro we bi na eboa ma ne nkwam na ahode ne ye dai ekosoro so enti nipa bebre ho no ma ene yarwa hodo a ye be bodin enom edi asie ena obi sukura ho no ma otimi no maduro se doctor me nom ye no impo me yare na me de ekona ekoye no de na madwene na so mpukura ye dai atu ase unim secret no enye sa yare na no aduro name enam se ebepaja wo active immune system ni ntino atimi adi sa yare no so nkonim so adi no so nkonim so enti se wotie me na se yare pa na ne wudi asie obi ho no watu na mo ahodo obi so ho no yare no ekona yedai na aba menua bi ho no onyale nso onyedai ontiapo abribia wunya sika yare na ode yedai eko obi ho no wankasa no adura hunum dodo na edi ho adanse wonko ahunum bi wo se wan hunu hwe adura ye kanfo ama ena awiai a dodo na edi ho adanse dodo na kanfo no eye adura ya tundi sede agenti heba mesa onua se aduro we enya nuku na eyo ebia wutie ena awiai eye onompem na tutu wakiri kase wakiri bramo anobi wo wa woto ase entini no ena yeden etwetwe sciatica obi won man menua
etwe no ahwe ya na wo ya yedai ate ahwefom menua bi wo no ne no mpem wi no kotodwe ne time wo no yakoni akotwe musuo obnua bi so wa ne nase ataatai me kanfo adru reference de agenti heba mesha ediamo ebia wanya stroke enanyame adom wate apo na so wo hwe wo no mpem a enema sisi suye obi so ho no ma wo de no hypertension mojabroso diabetes ana obi wo no ma for the past 10 good years one kwa na wo bo me kanfo adru reference de agenti heba mesha ediamo na edru we ya me kan wasam oba sa wo menstrual disorders sex afichikom ha obia no eye waduro na me kan wasam bema wa ho ade won paso na ekofom eye waduro na me kan wasam say yo sisi na ye wo ya menua eye waduro na me kan wasam ebia wo ye gya ho adwuma eduru a me kan wasam no eye waduro fa ye number ne etuga ansa ne ato ye nkomotwetwe ne so me pacho ye numbers no enie se why ye crowd wa ye numbers no enie 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and now say 0245 26 38 38 0245 26 38 38. Now doc I say obinsu won so a oda one na one anything the kakra pe yes just want me na duro any agent ya ba mesa yenuanom ema no obi wo ho no ma menua wakotwa scan ya kiro se bibi efifiri wo awode no ho koko anase fibroid no any agent ya ba mesa obi wo ho no ma ne yem etimi bom te se ebu asoche menua bi wo ho no ma amama etimi besan ne minim no okwan ne minim obi wo amama na sisi ne tirim kwan na ni so etaye no wisi onwade ye na dura make fama ne agent ya ba mister obu ananum eyi carbon halitosis okasa na pampi efiri nanum eba no esiwani sese ya kachiro na dura ne agent ya ba mister wodi ne asthma anase ente sewa edura ye kan fama na awie no agent ya ba mister onua enya no ko na wo ya so ye wadura fresh Messiah ointment the good old Messiah ointment ya na Krobea betena kunwama aya ahwadanse a wo difa Messiah ointment no otime bobwa no obobobro no bi dikura mesiampa akora wonfie no ekwa animu ye pa meti wonu ma na kyese masosidie mu saa so won adura fresh Messiah ointment enya duketwa onua se unom pempa ne tutua ene de ya make se maunsa enka duro bi wodi wadware yawe no ba bia wotinka se awi wana se tutu bi afa bisra enkanka mo nya accident no wodi aduro bi sresra wankasa bedi ho adanse ene obi su ho no ma wodi ne ye diabetes asikire yare wodi wo se yare we no anu aduro ni wo mesro number na ye di tudwa no bomodena fa number no na ne yenkasa na aduro ye ka ho asem no so de herbal shop drugstore ba bia bepo awura biaro wonsa ebeka aduro ni bi your number is 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and 0245 26 38 0245 26 38 akura ene ahani edibesie that's ene number kasa what yet one na body no e did be on ma o bossa na e titidiri winim satam na misa okay me papa abreso na mesia ha sei me na na mbetro etibiti wona body de sana hey papa udi ekoyenji no ni nyina aka ho bi enti arofo ne ade hye wei eye super action herbal we abremu onepa wo no abeka ho asem akere ye no de akai wa no mo ne a obetuo tweme meba
Yenim wo say omu nyina. Yeso mu COVID emre mu abra na wo hia yen pa. Emre na du say ebeboa atoto onwoma ye abra COVID etwemu. Free June ekopem December 2021 we. Musika Krobea kese a edi mu pa. GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina. Wo betumi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi. A ense hu no yate se wom. Wo benya bosom mienu wo mu a untua ho hwe. Wo de afie num ene bi tue wie. Na bosi adada no wetua ro wano entemtem no wo betumi agefoforo aka ho. Mayema wa brabo eni ye ma wo. Hwehwe GCB for omo special personal loan package echi. Na wa wo ye hie nyina entwato. Na kai say terms and conditions so ejinem. GCB, your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ebusinya nom ebusinye immune system. Abusumi pinyi obia enya rede. Ti asemedo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni Dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye na fa bituma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment bi du twu wi a ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award-winning Asem Nekin ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina wosisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina beko. Amafwe. Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum ato a wontimi anidie no. Wadra ne time herbal mixture edro. Edrei ansana ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansana wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu. Se upe edrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi. Fra 0244 417669. Kayo satam no eye TIME. FDA agi adwade nkratoe yi atum. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow any offense wabeka. And what day immune system or Yankopon, and your ready pedian Musamaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system nabribia. Ya Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina etimi banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing no, a boy who buy every home. And now one pa, one Yarwana dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you are may move Bia Yato in row, at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Kratu, Maja to Musay. Atake ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekanfo nask herbal clinic ede amamo nask herbal clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye eme hwe yare bia
mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwodwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre ompem bema otabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask heba clinic yo ahinema kokobin ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay. Out of 4 edamase yakoya yaba aha ya 102.9 FM aha eye utek FM so we break a channel so say the holidays edition of Asem Beba Dabi ena ye de somono na sa pepepe ena etie ene okọ ye normal messages ne so a amanfo bi ato nkrade afa ho ye wo bosheba kunsuba ne yekrom eno o kire se nana ya Krobea Asante ena wiei se wo ba ne yekrom dunyan kwanta ha Asem Beba Dabi nana ya ba de mu ha na alaji wiei ya manu ukri nyina barka de salla mami 20 ene wa wona Jessica Krobea nana onum nyina wa haka me ho ena ye hwe dwumadi no mami ke e wo na adom no nti printing press kode mu yure ene wo kire se na ya Krobea Asante mami abrewa yi a wada ne ho jetli ya wo ma ne kunu ni sa sala bia wode akunin ensam so hapa wa akra na nyankopon so hu ye mobo awiei ene ensam a monso momma yetibie ewo afidie yi so good awiei jataba wa ha awiei aposo enso wa ha sankomo ya ya boi ono mo an de hyehye edeba enti nsemise wo ho no omo ne bebusa nabunsu ensem ni bi wo ho no asebe ya wo dadwene ho a wo te ase enwie peye wo te ase ensipi emfa mawo sikantempe eni enibre aba enipa afa enti se nipa edibone a onwene ho ya agenkwa ya wono no okoye prempe saade wi kana ubusebusa agenkwa no ya agenkwa ne ho asem no otesei ewo amanfrom hohwim asuofia ene ne mpotamo krache ne tesei Krobea ya agenkwa ne obi a de dinka kra menka sa we ex convict na chese wadamuda wakodem aba enemu de wonfanya hwe na ansa na obedi sa wi kura no na wona asem ewo court a omame akoton ne fie a omame fie na akoton sika wonya free mu no wode etwitwaje ne ba no a chese ensamone ne nioma a waye akofa ewudisem abade bebrebe en waya ohwim amanfrom kwasi asuofia achease ene adankwa mepatam honom de obia enim eye enioma eye saa ya wagenkwan waye ewo eye krum honom a na nsamone ene ne nkra abone sam de obia enim a omame ekoto ne fie efia arewo sama Krobea ewo mu ne se efia omame ne koton ye no ene ba bia okoku prempede ne to ye no ebese ofri studio ha eko gate emunche kura free ebese free studio ha say eko ye gate ya say enru 200 meters. Okay jataba ebebem asemisa wowo edema nabunsu no obebusa no se ye ka say ba bia ebobo so aba beduru ye eye krache na wudi odi ye ne se ofa car no taxi drivers meda bia me ka kire mo se yedwumadi a yedie ye de sua de kire ye ho ade se obi foul dropping na eye ono nko a ehu pa sa obema nipa natena wo wachi pe 1 se nipa ne betena wachi pe
ɛyɛ use saa mirror na ɛbɔ hɔ no yɛ friend sɛ deɛ ɛbɔ mu inside na bu nso yɛ friend sɛ inside mirror no ɛyɛ use o drive yɛ awia w'ani na hwɛ saa mirror ni mu na hunu sɛ nipa na ɔte w'akyi no ɛdeɛ na ɛkɔ so sɛ wɔn setting to ne so a set to ne so sɛ bɛyɛ a wobɛtumi ahunu deɛ ɛkɔ so w'akyire because ɔno na wɔte w'akyi no obɛtumi ayɛ biribiara asɛm bɛɛ na apɛ sɛ obusa na abo nsu yataba busa ɔpɛni mepatwɔ mepɛ sɛ mehu sɛ prɛmpɛ ɔne ne maame anyɔnkofa ne te sɛ medase me wɔfa kofi prɛmpɛ dodo na afrɛ ne gambo ɔne ne maame deɛ ɔmo ntam yɛ so close ɔmo ntam yɛ fine because mɛma no aka 2 na bɛma panyin no deɛ oni Ghana ɔwɔ amanɔne eti kofi prɛmpɛ na ɔyɛ bɛma waka wɔ ne nkyɛn a kyɛ sɛ sometimes ɔkɔ adwuma akɔ na sɛ wɔnyɛ sika me nana no ɛma de sika ɛma no de tɔ aduane di eti ɔne me nana no ɔmo ntam ɛyɛ kama paa a ɔmo ntam mframa mfa hɔ enti me nana no ka sɛ da gambo bɛkɔ no ɔno so ɛnkyɛ enti na yɛ asɛm a me nana no wadi kan aka to eti sɛ obisa me a ɔne me wɔfa no ɔmo ntam ɛyɛ so close paa sɛ ɔbaatan ɛne ne ba okay wogya busua bi ɛwɔ hɔ meka busua wɔware wɔwoe wɔwɔ ma mepa hyɛw ɔware na mmom ɔne ɔbaa no ɔmo ntam ɛyɛ basa kakra na ogya nkɔla mmienu Abigail ɛne Philippa okay nana prɛmpɛ nya mfie sɛ mepa hyɛw onya 52 mepa hyɛw ai na ogya nkɔda mmienu mepa hyɛw ai abranteɛ na yawaje nkwa no na enyonko ɔne ne yɛ adamfo yawaje nkwa no ɔne me wɔfa ɔmo yɛ adamfo but ɔmo nya adamfo a ɔmo to ɔmo nsa edidi na emom ohun me wɔfa ɔfrɛ no ɔfa efisɛ yawaje nkwa no ɔyɛ obi a yɛwo no Asofia Old Town kodadam eti ɔyɛ manini a kyɛ sɛ yɛ nyinaa yɛnim no ne su ne ne ban ɛte sɛ wɔ amanfrom hɔ yawaje nkwa deɛ sɛ deɛ amanfo nim no ɔyɛ obi a ɔyɛ tuturani kyɛ sɛ obi a mo no edim papa anaasɛ obi a nka asɛm papa ɛmfa yawaje nkwa ho eti no sɛnea ne su ɛne ne ban sitie no oni adamfo ɛna obi a so man no ɔyɛ obi a tam bia na etuo wɔ no ho because sɛ na America no na me ne Krobea ɛkasa no na me wɔfa ɛkekam no na amanfo betimi akɔ akɔtwitwa agye me wɔfa but na ɔmo nim sɛ otimi yɛ bibia at any time bia no onama etu wɔ no eti sɛ de obisa me no ɔyɛ obi a ɔyɛ criminal time bia no otimi yɛ bibia at any point in time na wo ka sɛ wakɔda mu aba ɔyɛ ex convict ina neka kanewu neka nyona neka me pacho etisa sanete wakɔda mu aba ama ne maame ene ne papa efie ɔmo de kɔgye 2.4 billion ɛna ɔmutimi etwitwa ɛgye na wasan ba bedi saa nyamransam wi ti wakɔdam aba last question ɔno nko a moche no no ɔkɔ aposifo nkyɛn a ɔmubututo na no ɔno nko a ne kodi sɛ wuwi epa cho medase yɛkɔ Boshan police station new police station a ɔmo abie district eti ye ne commander no ɛkasa no ɔba meru afini din kakra ɔse watoto abranteɛ na no a abranteɛ ne se ɔno nko ne di saa nyamransɛm no but maame ne se commander ɔse enya no kure because ɔno nko antimi ni saa awudisɛm wei eti yɛkɔ asɛm a maame ne ka kyerɛ no sɛ wo de abusuafo yɛso yɛmfa yaso ɛntoto to fam na ebia ebetimi a enya information bi afiri obi hɔ ada sɛ obi bɛka sɛ ebia ɔne yɛ agyenkwa na kɔyɛ anaasɛ ɔne yɛ agyenkwa na yɛsei na emom according to maame ne deɛ ɔse yɛ agyenkwa se ɔno nko na di saa nyamransɛm no apostle akra me dase o wo fa no o bɛn ne pa me bɛn ne pa o di ne din komo pa me ne din komo pa se ka so obi bɛn obi a me sɛ me de America wote sɛ wa fa ne sɛ o yɔnko ne ne council sɛ a o bɛn ne pa yes me bɛn ne pa bibia ni a ne wo fa asefo ne yɛ bɛ enwɔtwe bibia ni a otimi ofrɛ me nana bonsu ebia sei ni eti obi a otimi kana asɛm kyerɛ me
ana bibi ha no so otimi ka hye me okay okacha wo say one ya agenkwa no enya kasa panyama ya agenkwa no atret na say bufu bia ba one ne ntamu pen one udi sankomo wi me pa cho ende one mi ni sankomo no one mi nka bibia mfa ya agenkwa eho na apart from ya agenkwa no on kan asefufuru bia say o pie ko adwuma no okusia obi mo one obi nya kasa e ma atret babe me pa cho Dabi de wo me say me wo fa first na okọ adwuma ntem okọ ntem a na oba ntem say da bidi kan no oya adwuma o Star Junction Tasty Queen on the hwa no otu ne parking e hwa no ogina nti first no contem no abantem but e bese san be 2 weeks ansa na ni wo ne ba no afi on contem wo ya o se adwuma ne nye ti ofiri fie be 10 na se wa ba fie be enwumre 10 ana se 9 ti no sande sie okay ana me da si okay obi antumi amusa anko abrewani wo na amame obi ansa antumi amusa anko police station ho say di akwa akosi amame enti obi musa anko ho mame jata babusa opanyi me pacho police station ho no sisia no abrantie no etisen ho ye kan men kan say mame family senate ase aposifo na remande no watimi aka no krebi se woni afoforo bi na yes ekodi say wo na bedasi so dem di kan no ye di kan de ko Asofia police station na se na omu Asofia police station won se ho na yenkichom omu hu se abusuafo na ebetima ba be ye basbasa eti omo de ne ko oboshen se dem be san kan no eti se sia de what awakodi Central Police prisons edna court me pa try edna court ayende court as a she date foforo ya remind me pa try ya remind no ye omo call last week 15th me pa try and asisi om de na akopem da be sisia court en sheda omo my date eti o Central prisons or remind me pa try or remind asem ni see ya na busuafo ni bia ba momu abusua ne chain abeka bibi akere mo ana me da se Krobea asem ni see no na busuafo de ye nyanti obi anka na tama ye de gambo eto mpam ana se kofi prempe eto mpam no ne ma me nua bi a sabi na dwen mu kan kakra eba ebegina ho se ohwe eti obi de pepper spray nani ema omu ye kra ye bufu se na ni kwa se ni pakro eye saade no na de omu ne se asem ni see no na busuafo bi ama ho na ya wagenkwa ni sister o container bi wo Asofia Old Town wa eti na otunton like provisions ni ade because of ehunti oba be yi bibia de film up to now be 3 weeks and now say 1 month am off away ontimi ma container ni mo watimi yi enema na film eti Krobea abusuafo bia ma ya abusuafo anim emeka bibia abrewa na ye den wi oyare abrewa no ne ho dodo ne kakra eti omo frey ene ekofa na ede ko Cedar Crest Hospital e wa Sofia esie wo ye free school bi aircom the opposite e na Cedar Crest e wo ti ekofa ande ne koi eti anopande na ne ho ye kakra ti enwumre no na doctor ne frey se ye mefa ne fa ne emergency na ano ayedin eti ye fa abrewa de ne koi ti ye ko emergency omo so ye nkotwa scan ne ade ti ye kotwa scan ni trim ti report I dey by a doctor no ekenkan doctor nka che say wadwen ama bibi affect na adwenem ti bibi abo afa na adwenem eti ye mompai ye fa mpai bonta echi na ye nkofie ti ye kodu fie ade echi ye ba se ba be popa no ye bai doctor si wa free adwendwen ne ko no e ba try mote sa adwendwen ne ko abrewa no abusuan mu so mu say ehye mo ma mo kae prempe de ne kura ka oh yes yeah because Krobea ye de bosome ebesie nipa mienu 1 month eti tambia no abusia no chese ade ato ye ni enne Krobea me no kasa kura enne ne yedi abrewa na awotweda enne ne yedi ne na awotweda e wo Asofia Old Town abusia ni nyina ehia chese yedi na awotweda na ye hu ebra ye de eye ne behye eti ade ato abusia nani mema ye wom chese obia ni abre de anya asem moni bebre se wo hwese ne asenie no ekoso wo kota menka ho no
court asem ewo court yenka amantem bechewo na emom die nanka saa ye waje nkwan emra no de ye na enka monka ni beje ho pa Krobea medasi Asem beba Dabi die court de ye na ye ni beje ho eni se court even court kra a man life imprisonment a Krobea die besi anya si awie die besi anya si awie but die ye pese court ye ni se court esen jana obesi amba bedi nyamran nsem etoso miensa nyamran nsem a etoso miensa tie bese se court enkipi no se ne be ya enye yen ye busuan de ye okay but bo so wasan de akokodi abusuan foforo tie be sira aban se de awudi sem wo abrante ni tiri mu no mo ma ne ma enipam onkipi no na ba bi obekipi no so ye be se omo no nko different place a obeda ho a obesofa ne nkwa na nyina if so wama brichie abo Asofia man ene oyoko abusuan Asofia krodadam car na way me ba cho car no eda so si police station ho ewo police station me ba cho 102.9 FM Otek enkomo a ye boy ensemo a ye kai eye de asie wadwenkyira awowo ena wiei ewo ho eye de ubetumi asende ede amayen ewo WhatsApp ne so in a form of voice note yabebo and a holidays edition you ought to be yabebo emu mema ne nyetenten why kire wadwen na yemo ewe fidi so mfama ya Asante Rural Bank sika Krobea na hey ye sika hu dwade ya bepa me pa cha so wo sika Krobea bi na ne didwuma ehwe ba bia se ya Asante Rural Bank ubetumi abebie current account wa ha savings account ni susu account restriction biya na withdrawal so child account fixed deposit ya de Asante ye di account nso kra ba sa obetumi di usika atum afeko memfa wonsanka odi deposit sa afenu wia usika ni dem na emom besie bia wohia pe no ya de man wabra ye mfansi hunsi ho money transfers ahodo ye bi ope bosia bra ya ne wontena senyen hyehyeye ne ema obi na fakodi odwume hiawo so wope forms admission forms e-voucher admission forms akọ akenten apia minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development wata no so a ubenya bi we branch bia say ye shares ne nso odwa so betobi na afena no hia when ye dividend emfaso emu odu eje so ye ne main market ne opposite atonsu edwanim ne ye wo de nyame ye Asante runabout bonyire taxi rank ho bantema race course edwanim ena kejetia new kejetia market no ye ben otumfo new statue no your number is 0541 94 3586 ena 0204 34 6150 ya Asante Rural Bank no ye wo Zahara mixture ene Zahara G capsules Charistic Ventures for ena ede aba edro wei enam yade ho adwuma ena eyo na mamen kan fan kyerɛw sese what nam yade se wo yi oba na be ma na wo ko a enko no wo de ka Zahara mixture ene Zahara G capsules ni bom na yusu ebeti nam yade ne te amwanyu ahoto sa wo ye be ma na so wa ye merempam o de bo ani a na wate ato uni atenkampo se ne oba ankohia ana wo de oba ma na wo dwonso fam no apurum keke kope Zahara man capsules uyusu ebeboa hindi heba mixture ne de eye malaria fever 3D yade no ana typhoid ana diabetes ana blood pressure wo de pe hindi heba mixture ne bi na yusu baby eton no bi akwa obenya bi why your number is 0248 56 9335 afi 0246 34 83 34 ofresa homa wiye beje so awia Dr. Dawood ona woda Dawood Scientific Herbal Hospital ano yama assalamu alaikum barikade salanso papai na de Dawood 360 capsules any Dawood ointment no aba yesi twi na wu twi a ya memene twi na memene ubetwi Dawood ointment no na Dawood 360 capsules ne de wa memene eyatopa ye ani nku udi nku ne srawede no ani a ebowura ntinim ebowura no mpem enka sem koyem wadwuma enti wo asasabro wakiri bremo usisi wapo no wapo so yo ya no twi
ɛna wo me mene 360 capsules no a sɛ yɛ sasabora na sɛ sisi yadeɛ nti amoa yɛ mmerɛ mpam sɛ woyɛ ɔbaa na bɛɛma ɛno nso me mene enti no anim yɛnu nante bom 360 capsules ɛne Dawood ointment utwie no na wo me mene utisi krape woyɛ ɔbaa woyɛ nam woyɛ dɛ sɛ ne holiday ya kyerema bɛɛma na ninye ate ase ma ne mfili bɛɛma wo nso kyerem usisi ya oyɛ nti ntumi nkyerem kɔpɛ Dawood ointment na pɛ Dawood 360 capsules ka ho twina me mene na bɛboa wo baabi ɛtɔ no obi akɔ abenya bi 0244886437 ɛyɛ yɛ number Time Herbal Center ɛde Time Herbal Mixture aba yadeɛ wei na sɛ plasmodium parasite ɛtiri di mu awana kɔtena mo gya ni mu ama sese wo ho kyerɛw wɔno mu ato a wuntumi ne di onipaduam nyinaa yɛ wo ya wayɛ ho ya wo mo gya awe enti sese kura no bu nse mu wunya Time Herbal Mixture na ono nomo a ɛbɛboa wo KNG Herbal Capsules no e boosti immune system no ema we immunity no very strong ti yadeɛ bia ntumi ma wo nhwe hɔ da baabi eto no obi akɔ abenya bi oba KNG Herbal Center emrom Abidjan House hɔ a dodo bia obenya bi 0244417669 your number nie Naskaba Clinic ye ultra modern herbal clinic ya se wo ba Kumase ha oboase kwan so ahenema kokoben ye ni wholesale no na edi animhwe na wo yi obi a enkasa ni no mpemu problem no anya awo ho aya woden ana stroke na de wato fom a Naskaba Clinic eton zafrewo se wanya prostate mu how high blood pressure wanya diabetes se hepatitis B ana sisie mu how bi honam ani nsansa bi enamu yadeɛ bi a wobodin awusuo no wo de bra yɛmfa mfidie nhwehwem yɛnhu na de kode ɛkɔfa asa haw ne ba ne yɛmfa aduro nka wo 0244120269 ɛyɛ yɛ number Ebanage Herbal Production and Consult yɛn na yɛde Hepa Plus Herbal Mixture no aba Hepa Plus Herbal Mixture Hepa Plus Herbal Mixture aduro ne yɛ se ya dance ya manfuo difa Hepa Plus ono enya asem ketwa ni nyina echi no eye 10 Ghana pe o 10 Ghana cedis pe ukuta 10 Ghana kra ye kala bay blue na yellow asa yellow kakra yellow kum blue ana yellow kum green ketekete enti wuyi na wukoto Hepa Plus Herbal Mixture na se wono mo a e restore wo system no to sane nyankopon bo wo Osi yeni duana ba yemfa hamama no nsan ye ho yade kire se yade hamama ne san yade na e restore system no to sani onu nyankopon bo no en na Hepa Plus fa ye hwehwemu aye se aduru wi aba tikoto se yade ne ma ye kora nom ne mo ho ban ye de pavine plasma so aba eno so ye 10 se 3D yade na chew kope PMP pavi and plasmos eba mixture na yusu na beboa 0542 807-907 and a 0542-778-572 your number no Ante Keba for onom Spanish garlic mixture and in a capsule so no a yadura wonom na se fia ba omoja ni mu entini no emoja ntumi mfam tu tena se check kakra na ase atatai ni nyina ya hawo wa ye kase abro so cholesterol na ye more hypertension ne ulcer ne ho aba ba jim okasa bon udware wie na ho kekaw ota dwonso kope Spanish garlic mixture ne capsules na use ya kan asem kire wa na afi otu odi ampo na wo kan dako wan hwe ya bewu ye dade ye do akotu school musua de a wo hu nyina ya problem per Spanish jingo capsules na use na beboa 0266114111 eye your number agbeve heba for the agbeve fever ne so aba na etridi yade enye yade pa obi ho nam ho a o se ne de asem nyare nso mentiapo wo sa na utumi wu ntam menta nkeka ka wo de ohu sa de ne petumirika na koto agbeve fever na no nom wate ne beboa wo mogya awe e ma yari no ani so kinu yesi yakubo mogya ama wo ama wo dwene kura ensi so edura na dwa wu ntumi na pa agbeve tonic na no nom wate agbeve bam ne de oba bi yo ya me mfa nsrasra wo ne beboa wo koko ena hawo fa bi fa so e be hye no mona soap ni cream no di soap ni dware di cream ne srasra en carbone ene ensansa eyifiri ho e ma anyu ahoto hwe ko ba bi eto no bi a wate
na agbevenu pe dia wo paton to yusu na beboa 0246595256 aye your number enkoma ye die oba de achiame wa ha anakosi achampon enso ewa ha mo a mo nso mutie yen ena awie yi mo nso mo de mo adwenkyere enso aba na awura bi ato ne nkra e de aba o se kan talk say asha wadwenkyere awo no kan why so nso wasuofia ebi ya nso wo bibi ka entika why kana honto papa muka yepa what you say databa famitu o ho kakra famitu yo na ye kwa kodidwa ye ko abapamo good abapamo ise enemre mu ye nto ye nko baabi ye ntena ye nko baabi nko kase mekope we manya baabi abapamo de abafi wasetena fi na ono anidwa na onfa mreo nana mamini kanfa namba yi ema etiefo na omo enfre omo ntumi enye wosopo yi bi no omo mfre sa namba yi na omo nye omo order se opese oyi wuti opese woto waduane enyane anantade de opese woto biara ko abapamo okọ abapamo a ye be mawo enie mapa entade aduane bibibia a wope bia no o de frɛ yɛn uni WhatsApp yi bi frɛ yɛn abo 0555 557193 5 ne yɛ maako enum obo 0 na no abo 5 maako enum na abo 71 na abo 93 good ana say obe frɛ yɛn 0591 2141 ana 535 0591 2141 ana 35 frɛ yɛn baby biara uwo bia no yebetimi ede abrel omo ye champion for pa omo de omo adwuma ne die baby bia o pesa wo ba ye nchen na wo ba beto ne mani bi free a ye wo tafo ma 3 hono mo a Sakasaka Park opposite Pan African Bank wono mo hwehwe yɛn obehu yɛn ehwa no omo that's all enye bibia ana won so awo WhatsApp hono mo no so no wo play store pepe na wakwa ako download the app no na wako hono mo ana se www.abapamall.com good keke obehu yɛn na dia wo pesa oye bia no why you order at the free hono mo nana yenko 21st clinic good siatica for no enko for na be omo adwuma ne die ono osa yade no osa mo adwane edi wo mo canteen no kama adwene kwai fufuo ni aponchinam nyina wo ho honam ko hu adwene ni titi se kakraka ni bi ye frɛ ni tipo de sopa no esusu ni pitire nti anu ye tipo anu bi na ya akana wupe no na anu agesi ntade ne nkwan ba ye no onum petipo no ne bi dem anu bi no ofili na 21st clinic say yemran omo nchen omo ade a omo ye ho ade pa kese eye sciatica obi a ne ntini na etwini firi ne to otuni nan a ontumi mpagya ne ho kyere no oba ho no mo a efiri wo nase omo yade ne nkyere se omo ntumi nsamfa ma efiri wo tiri so besi wo nase yade bia wo de Brian nchen 21st clinic ebetimi de ayama ana oba ho no mo so say doctor aka kyerɛ se ko ye lab bi bra wo mo nchen ombetimi ahwehwem kama e de ama scan na ombetimi atwa omye bibia bi wo ho no mo ana afi no so omo sa wo canteen ho no mo no omo ye aduane anopa fufuo wo a wo pe fufuo pa wo de ahomachi o free 5 de ko no bra mo nchen obenya fufuo di anopa 7 sharp na aduane na ye ready banku ana asem ana wo pe wo de bra ye be ma aduane ni bi di kama wo kwa nkran ya ye wodome market okay heavy do hono mo building na mu hwa na ye wo ana kumasi ye wo ahwa overseas good hono mo so afa radio nchen ho na hono mo pepe mami wo mo number no pese me frɛ wo mo o pese o frɛ wo mo number no ye 0540 311 o mo number no ye simple eden so kama ede nana I want to say, you man can see, it is a Uteke firm, companies in Kessie, churches, any other companies there. More new man can see, and with electricity, yeah, Jumano. On say, more generators, Akadibi. You walk 5 kVA, and you walk 100 kVA.
from 5 kVA to 100 kVA. We say no ya wa generators na kakra said you take you see. The machines ne doso. Enya de radiation no ho asam na wo. Wo start ya na me hu ye. Kwa na me kan. In fact papa no wa ben. Na no me de mani kohwe na adwuma mu ho. E na me busa ne nkwala ne bi. Obi o hono mo a se ne papa ne kura tintin no. On pese obi free papa ne nchen. One na tena mfinhie du. Obi na tena mfinhie dunum. Obi na tena mfinhie num. Na adwuma hote. Generator yi a wo bobo so yi. So obi di asai. Ana obi pese osiesie a. Otenete. We dey brand nchen. Hwe mowa. Fufu pande machine. Oh. Ni moto bru. Wo pe papa to ana wo pe de asen won siesie man meye ya. Simple. Kama. Kumasi sofo line. Alignment ho no mo an. Lorry terminal no. Na chi ho na. Omo number ni 0244. Good. 588 741. Good. 0244 588 741. Ofre wo mo a ba bibia wo bia no ombetimi aba behwama. Dr. Xavier say ni aduane, on de aduane na o de sayade. Wo mo ma wo insulin pani a ma bre. Branin chain. Wo kwamo. Uduru ho no mo a de frɛ number yi. Se ne be ya wonira mo amu free Joso ba mo amu free Kumasi nso ekɔ. Mo frɛ sa number 0577 201495. Frɛ no Dr. na nkasa ana obenya na oni ne be yede. Ebedi ehon ko. Diabetes na how dia. Ono wo de aduane na sayare. Anu die. Insulin pane ne wo ya na anu ma me biara ho sem anu oka. Wa ma na furum nyina ye kuro. Na am se ma me wo bre. O de ne Dr. Xavier nhia. Simple. Eye, mesan ba so bi. Out of 4 and some ha mo adwenkyere no abegum ewo yen WhatsApp ne so voice note no ye bebo kaneu Krobea memo 3 minutes ewo sasemwe ho Mate Krobea say the guy ajenkwa is on remand. Sure. Ne maame ne papa ton wo no mu fie akotwitwa age ne first case. Yes oba ya nkwase asem wa asan ba bidi. Brem. Krobea me da se. Krobea ewiase nanse me taka asem me be na otwemienu ntem ni me san me kan na ene me sense so. Me sha ase free enne enipa aba se obi wo mantemo obeti se obi edi obi bone obi di obi ewu na obi a yinani se won fa ho ade bechi obekọ na yakum nipa da ho obekọ se wokoye nhwemu wesi o mete so otiam mete so yese nipa yakumio mete si wo bobna nanso mantumi ankoho Asem ni dance twa ho baabi ye twa asem ni bi ho de dance asem esi feyase taxi driver ya Uber driver ya nipa bonfo bi ko twa ni titi free so enipa na wo ho no anopa dubaako omo te se dede koso obi amfi ena prempe die yi omo te se dede koso obi amfi eye enoma akoso wo ye man mu a nipa amfi de eka ho bi memfa so bo no mo nipa tete new site anase wono ma ehu ni bone a omo emfi no mo yi omo ni memfa so bo mu emo bebre ni senti ni se Krobea se wan hweye no wan hweye na se obi ebo obi kro no mpo se ukoka se asomasi obenten ena medi mani krotwa wisi a mehwene te Asante mu hu se wo di na Krobea bone a ade beche na pressfo abeche no eni nanu eni nansa ni yajini no ne na momentum no ne namfie na prosifo binom a yen kate bone abefra posi dwumam na ya bona mane kana wu ne beka se wo nana utu nana Krobea pono no wo ne beka ye asemba Dabi woka sa wia yajina no de nani bra ba behye wo so obekun na wo ba bekun wo mena kodemu aba wo mani guase aka no eno ka ho bi ena nipa bebre ayenhwe han wo hu se bone ekoso a wonka Dabi a prosifo kasa o a prosidwuma na ye no ye ne timamufo na ye enti se wo ye timamuni na hu se ne bone bi ekoso e wo mpatamu a ye srew be ye prosifo asotire na ye ntu ho anamon esasa prosifo omunya magician omunya difo no omo ti omo police station
woman who said nipa boni sem bi koso eye ye timemfo na bebo mama ne nanso eduru ba bia akọ mama ne no Krobea na abeya adesoa abesoa wa akọ mama ne de etia mienu Krobea maka asem last week kra me boso sa ade a ekoso ye TV ahodo so ene ye radio ahodo so a obi betina TV so wose me yesika duro fasika bajiska wo me ye wei luminati no mo kire wo television so na nkra hwe Krobea me se me tumi TV ato ho me mo hwe TV biem what to ato Krobea wonim wo de kwa akoto ebi ejeko ese oyeyi ejeko movie nti enkra no hwe no mo nsere ana ye toys Krobea obepie akwa abonte aba obefra abonte aba no na toys na omoyi no TV no ono ane dia ono ye luminati ye sikaduro no na wa breaking movie no omoye no na 15 minutes 30 minutes na amanete ho ne ye sikaduro ne ye hwe feska bagiska what you say sad ni o man so ni pressure no Krobea me say won more na wo de ye se yempe enye nyina na fidie we ye betimi esa ho wo bi wo ho no aho kire ne abanisia wo mu no mo na wode na ni hwe na feska bagiska ene no hwe akina wa hwe afei na edidi trimu dem wo kɔ no wonye wadwene sɛ wo kokum ni pawo na mom wo 50 million da ho okɔ ye no conference fabra wode aba wie waye hu bibia wie afei no aka kyerɛ sɛ de aduro ne de ehies nipa emugya enti kɔ fabra na ni nipa na adwene sɛ wo kokum nipa kopeska wo na so ne 5000 da ho na kodim enti aka kyerɛ sɛ de aduro de ohia nipa mogya ɛwɔ so ɔkɔ faba akonfo sɛ whatever no so oni hwe enti wonim so aka kyerɛ sɛ nipa mogya ontumi enkofa ma na bonhu wobi so no obetene fi no odwene ho a wo se obetimi hwe de sika asoa enkra omunya mfie du nwotwe akokum akora mfie du ba ko ba ɛsɛ omode ekɔji sika duro yebuso omo sɛ de enti a omo so mo hwe ni TV so sɛ konfo malam so yakɔkye no o hwe ni TV so ɛna adidi ni trimu dem ɛna ama na yesa Krobea de me di wie aye futuo enne wo ye Ghana ni na wo te Ghana ha na wo ye wadwene se apresi for ho abambo for ho enti no wo beto life ajeje mu a eto jiwala se wo ye taxi driver wo ye Uber driver se de na wo ka no se ofa obi na so wo mo ye mienu se wo mo ye sen sika bi o mo dia ma no enso nsere won kwa mentumi nyina so nka se memfa dropping na ye nyina de nam ye fa bi enti adwuma wo ye de abefa nipa nanso o fa nipa hwe nipa na wo fa no no hwe omu nkomodiem na ma wani nkɔ wo ho ma oni mra ho so sɛ de na wo kan Krobea so obi wo fa taxi a na obetena driver no ono ho na tet car ni mu nanso o driver ni no na obetena wo nkyɛn pɛɛ wachi pɛɛ a wotwa woni sɛ kura wo hu no nipa saa no ma oni mra ho so kachire nso ometena fa sei na ohu ne hu no wakaso wanya amane nsi ona adoka wakaso wanya wuduru ba bia nipa wa no agina woso ka na se me obi ayem bida Krobea me fa no dropping meti akiri meti emfinfin sa a meti ka ni mu aye kwa me hwe driver ni na meti wo se ne ho nto no ba bia ye koso no na ye new site eti me hwe driver ni na ase kakra bia no ahwe driving mirror no inside mirror no ahwe me kakra bia no ahwe me eba ne saa so a me de me ni mitrim se mitrim fitaa enti no na me hwe ne din na ye me kohwe asase bi afei me hu de ye na watia break so kakra na wachim safo na ka ne jadum sabra no hu se mrantie mienu bi efri new site honom eba no odum ka nija o say boss wadaruma me ka nija dumonti me si ahwaba no wasi no akobie so kakra o say boss ya drum de mintumi nkobie sabre no na emrantie no aka akra be omo ana omo ekoye construction adwuma mo ba no na aka akra no moduru ho enam si yobati ena me se o so wo da do de be man bia ena charge no wa charge me no me de se sika no a e ma no enam danase se ne wonko Krobea mi tu mi nai be men tu mi nai nuru eduku empo was park car no abo aben o say boss and I'm say yes ono say memra ti me ba no ohia no say boss na mi suru
driver ni car no pressure me say no osuro say ebia babia ye kono me ni bibi but oye no ohunu say menye ni pabone ni osere me na se be kura no ye ba nyina no so mehu se hu abo enti no eye se wonya saa adwene no wan fa saa adwene anya adwene se etire nya bofre wonim ni patiri mu asem eye se wonya saa adwene no me so me mehu na so mentimi no meyiyi esan se wone wonya saa adwene no se ye kona bibi kosi a me menye ni pabone ni enso bia na ekire bibi akoso bi nim de besi enti eye enti me ka ma na se se ene wo ye driver ni wonama hwe ho yie ofo obi drop ya susu kwa ekire bebre sika ne de ubenya na enso ahwe a na wakohwere wo nkwan sara ena wonam monten so kura no Krobea wonam a hwe ho yie obi won ma sika na hye ne botom bebre obi atena ka mu no ehon no obedi sika no obekan ni sika ehon no obekan ni sika me froka me ma yimi 2 cedi me 5 cedis na kutame me froka ni wie na me demand mate no osesama me demand driver no osesama me a me sika aka no me sia na kutame obi atena ka mu no ni sika ni dwomu sika wakonya ba nyina no afa no obem no obekan no obeyi sika kese enya futuo fa nyina Krobea na akoye nkramofo dai yema me chia nipa mienu pe Rafik oye adwuma ewo Asa 7 Salons wone ne yere Fati me momo happy badika de sala ena nkramofo nyina ena Wahab ono so ewo Asa 7 Salons ono ye omo pay for na wo chia sa wo nchia obi a wo na ntwidam ena no nam na esu enye sika na esu ne nam na esu ne enti chia ebia salifu wo na ntwidam we mu ena mo amu ya adwuma wa abatoa ene mo amu wo na ntwidam ne na nkwase ahoduo mu wokumase ya mu tie yen awia ya chia mu nyina eye simple wahab ne Rafik omo no omo de na ntwidam Asa 7 Salons nkramofo ya adwuma ho no nyina asafo no eho no nka na ntwidam wo mu kubi dia ke bechia omo na bonsu wo fa wuyi wo ye taxi driver wo de asua bibi me de asua bibi pa Krobea bia na wo de asua de me de asua film ni say adwuma na ayeye no eye so dangerous ade achia de nyame epe na oye kakra bia obenya bia no mesre mi nua drivers kakra bia obenya bia no twaso na brafie na de wom ne say da na mo ka no se wo ye driver ni na se obi fa dropping ada se awia anasa anadwo a mesrew e mani pa kront na wachi mesre bebre ada se obetena front anasa obabetena front na chi e mani ntia wachi because otan wachi a we take advantage e wo hu obetima yo bibi bia opebia ebi wo ho a omo de ayi bi kro dia ndie wo dia gu handkerchief mu be chloroform eno na amwada obi so obetimi no wanantia odno bedidi no akakoto malt ana drinks bia no awone pane nti onuma se bi obeda kwa opese ofaso bia odo be faso ti mesre moma enya ahweye maye mfa ya ni ntu ye police force bebre maye mfa ya ni ntu ye police force bebre ya kasa ye mo ye ho ban na maye ni mmiri sika bebre na de wo nipa no eso ready nipa no nipa na original dropping no obitimi bia short distance but obitimi kasa me ma wo sei sika ni brenti na wokọ mo waya de ene afutua onso ode ama e wo show ni so agosia nana na what to say adoma so me na so boko na de wanye muslimi din bia dabi na manyi bi wanye bi o baby a manyi bi wanye bi o manyi bi no wanku na ntwie jami nya kramoni se bi intimate me enku bi se ami be na me se bi anka abu mum na me bae nka o shinga bi oh makubi me sane ye ku nwan ne anantwie no me ku abonche kwa na mpe eno ope on de ya toto no de ampe de atutu no abonche de atutu so wa wonim se no me ene memmo ahwena ma se nyina atutu me wi ametwen wo ye mechanic tra wonim me twen wo wonim me wodi me se wonim me uzunim me good awia yamon kobo kakra go mo ba se ya na mo de ne pa ba
Sumye wate. Mesomo. Sumye. Mabamba besomo. Asante nyina ema nuanom kramofo nyina barika di sala. And say maji me say barika kede busiafo baby piaro bibia ubia no. Mama nyina happy holiday. Moti enka enye do eba center for enene. Yatso a ewo fidiem ha. Wadaroma ibia na otike mu na otemenka ibia na ogino bi feature baby bi kra se bi owo fie wo dwodwo ho na otemenka ewo kasefide so a wadaroma yabande ba bedi nkomo afya pomodi sanse empanifo se amame ne wanse efi yade na obi so benya wa na efi yade na le senti na yenye duaba center afya kokofa enka no se mpedi asa yenua bank kete tu yade nkete ase no ene yade aye nupa akodwo miensa when you dry about mesha, you will XP herbal capsules and you will Axco herbal capsules. In no me and some way where German sauce when you be. Naso no ma ebeboapa if we say dada make am say one ma woman you no be the piarano abrebiano wo mo de o madanse de edeba ti se ne eye da edikan e na otemenka na se yenure wunum bi da wadaroma bribi kire wadwen obese ofre a ahomatrofo a obetima frɛ 0270417669 ofre ya yebeje ofeso ofre number yunkwa dia mesrew de kire wadwen biara de haha biara de titi biara ya ye krado se no betwetwe nkomo na aboawo amapomuden etimi ejina brane medofo ene bedi nkomo afa yenu no mako eyemienu ho ye XP herbal capsules and ye Axco herbal capsules wadaroma so what men kan kwa dia you are sure na medofo na tie me if you say ye XP herbal capsules na Axco herbal capsules no obi bia wanum bibiara no adansidi so wonom de ba ne se womode ba na wotie aduro eye XP herbal capsules wadaroma esisi ade aduro and no be on my boy said dada na obobna misisio da bia na okase misisi eyenia sisi ya denta ma mema bebre sebio entimi ni agra e wo se wo mo edi ene merma ni bebre wo ma ye sebi petre yo be ma kwa ne dofo nchen a se ne ebe ya e wo so otimi di agro ama ne dofo eni etimi je no otimi ni sa agro no all because say amaman aboni sisi mo dompem amama no sisi ya de ni na sisi ni mbo so sa na wo ye de wo se wo di chim baako mienu miensa na da ya wabre esanse wontime ento so na so twede ampo nyankopon ahya to so be ma biara e wo sese bi mpredua sa wantimi akọ pa kra no na nyo 15 to 20 minutes na say 374 yes minim so beka say hey timetimi akọ pa sa 374 anepa menu abaako eya na oka na mesre na mahu se you emema na sebi ombi biada na kwem na hoden ye omode no omutimi gina omo na so no mutimi di agro ema wo mo adofo eni etimeje pa enya sa obonse kwabra no beko beba no medofo meduane wo sisi kitchen ho on several kra na ye ode if we say wadwumayon ensani na so we ye bema na so wadwumayon so ani a eho ena obon se you beba no waduane ye leni table so fefe de na ye diamount ubisa ya na so wa kra wura fie pe bon so bay wa ba beje o bag next ubisa o baby mpacho be di den no le am kama wa so nso esi wadware kama bon se efie eye nikanika me say wa mako homa kra all because say wadwumayo esu aninti wodi an say asresere nkra oba no nkra de sika ebe chese be ye aduane esi ho amo aba be podwe because with me ebo homodin na so omo homodin a da bia munamu na nkwa obisa asem na straight so one penny sa be me na me kamfo ye dru XP herbal capsules ama say nombie na wo begina so na obebo adwuma ama twetwo mucho nani age ho pa esanse amama bi abo osisi mu dompem no ebekre na fi ho amotime di agro wo ye oba make no so ntimi ntinase na wasi ade ene ma bebre o ma wade bebre aye basa nyina no efi sasisi yade oba bi on mo sinem sisi mitimi misisi am yentimi kra labed misisi ya miyanti tase nya aduane misisi ya miyanti me de mitimi siade o me de misiade kakra na mabre misiade kakra na mabre all because ontimi nyina na so oba wo temenka sane ebe ya wawade ebe so ebe ye twan na sebi mpredua sa wo twotwo mutwa na se wo kunu ana se wo fiancy eni beje wo ho die me kamfo eye aduro
XP herbal capsules said Yama. Say ya mama and I do crucissimo. I must say you won't mean your she, wouldn't me drabia, ever bow, Edua Kajinemu, a yamma in every ho, the honor bones say yes. What do one sa ebeyadi? Edriana Jinawana woye, and no more team says, what's me butono in a comma, and ya fair now befa a house up before, there be soon one man as who could no ma ediamount, a bessa bemen one and a bufu, there be a munemuna cry, and me fear me and yenny jenny may come for Driamo son say, in your bank kitty to your dear kitty, and no. And I yen ye do about center for Yaki Kabum and ye dear dre into one of my Mrs. Yadi ain't Simin Jombo so da. Sis Yadi ain't see me and you were Munyama da, na Sebi to me a wadi a cry aboso, and to be I will be a dre, will be our Frediments Hebal. Danny Farmer, KNG Womroma Abidjan House, KNG Abaton Monaco, Ubenyabi, Frediments Hebal, have made for myself for CPC. Say why Hebal Santimanpo, Ubenyabi, after my house a smart Hebal or Boise would do on Qua, a Ben Santiago Brosan, Boraho, and on be our penno. Yaya Cradle, you said best some papa Nasa what fray. It was 0270-417-669. Ye beg your fesso, Tibia be a wunemu, dear Hahan, would you fray 0270-417-669 fraying. Na your fesso, na a drono, so won't see me a catch a cry, Yanka said the big vanim. Nearby bed delivery now, my bra auto bear 60, 70, 80 cuttons are echo near the ababe some papa. Now, boy, I'm more pomodino, etime edgena branning. But for Yamra, Axco herbal capsules, so Asco. What's a Axco herbal capsules? Bisako herbal capsules. When you be naso on ma, so cocoa na boni pedian mo dumpem. Medofo ebe clear no se koko nti de bia na opose wani se koko nti bon se kwabrande bia na okwan ni minim kron obetimi di takrasha na so benu na so mo sawa ha so be fit menu a and now de bia na machisti na she wasum de bia na won sa she wasum obenu wasum sa wan hwe bi kasa ho a wonti and o mo makosku kakre and a pardon de bia pardon but medofo nipa ne ben pa eno kasa wonse waso koko agiaboso wo di answer ma won sa kan ye dro ye Axco herbal capsules wonya Axco herbal capsules bia se koko na amade bia no wunu waso musa no ebejai ebesia no wankasa wani beje se koko na amasebisa bi impredua san wo di afiri otote sampompo enti wona mbia what nasia ase wo stylish ho kakra nanso na nya sa enetie noma afifiri wo to no echen kure sentuma katade so senko bia sabi peja na tade na se na eyi no trouser mankrofo ahwe noma afifiri wo nkrofo to ho a enke bedwane nanso medofo edrei aba ma me no mienu Axco herbal capsules wonya bia se koko na afifiri wo nko ade wono medrei a ebehye Tieni pa me say ebehye no ehye na ekwa emabium ebeboa me ho no ma trom kama e de amaw sawo de wugya na ya na mogya nko a obi on ma okotena gya na bia so a oteso saa no besore no na kye se anwoma na aba me so didi afa kye me o me nsada me nsa ye me sra wada obeso na ye mogya nko a ade ma echen ga no ma wada roma ebasa na ohumoja ena ewie wodi ane so bema won saka eye Axco herbal capsules bi na wamemene we eye topaye obo ade no binane haha man ne du si no tahine no eno ena yenye dua ba center of ya tabria keka bom ena ye dia ye adri wono ma enu ano no etu atwa ede amaw na kyese wade ho menye gya ho ba bibia twandru bia no obenya adri bi na kyese won so wanom wodi ade sebi impredua san obo nse da bia no fifiri wo wi de nani Oshan krofon hu wedia bon se koko na ye prekesin obi dia je prekesin e wonanim enti basa na men wedia no entimi nya akono wodia na se obepeye Axco herbal capsules bi na wanonom e dia mame wonom Axco herbal capsules a eno anonom eno se ebe sampepani na e dia firi ho se wodia de sebio ama oyematim ti ukotena ade isu a se wotiso a na se wotiso bebre kotena so a eho ene kwakọ kinkan graphic eho na ye kwakọ browse ene ade aka misima mienu ansa na masora kweme Fodro Axco herbal capsules ama say pevina nonom na sa wonom a eho na obo nse anopa no numpem na account na ukotena so na rem na ba betene na wade ho nya fe na mansan ade okwakoje aboso age aboso kenkon se woteso ne se woteso obi timi chem sa hwe nani ma se wakosu pa obi ani timi yakọ adentia wakotena so achema wabre
obefie kra no de aye na enye ekoko enetiti wo wonya Asco herbal capsules enwe wo mo yenuafo wonom Asco herbal capsules anom XP herbal capsules na ka ho wonom ni mienu bom a eho na bon se XP no eyi sisie ni mu amama nyina firi ho ama sisie ni mu ada ho no watimi abo adwuma style bi abi no na koko no sana se Asco no so e clear koko ni nyina firi ho se ma kwan wo minim se ma wiyi wasum se ma se bi de bi atakra so wasum se ma wo de firi wo to te sem pompo se ma wo ja wo nan ya moja wo mo ni nyina etu betwa e de ama wo amoadom frɛ 0270 417 669 0270 417 669 Freye ahomato phone na setete phone no e wo Dr. Penini ho enti wo frɛ nko a de kire wadwen de hi wo de titi wo bia no waye krado se ono obeche na abo sanse chwo ne se yeni hahan no eni aduaba ne fa hahan no ensa yade enti aduaba ne ye die wie de hahan no ene etabia keka bom ene ade ye enuro mienu we the XP herbal capsules ene Asco herbal capsules enti ko people drugstore bia me nyo twenya adowa na tell no bo romo kenji herbal mroma Abidjan house kenji herbal tun so monako ena fe bibia number ni biom na makono say Krobea ejiji hu chese me brena so 0270 417 669 0270 417 669 me su biom 0270 417 669 Freye na beji so ede mu nyina se ema obibia na se ye nuanom kramofo no so no happy barika sala me why na memoir hwenam me twa yesi me sorry won matena memoir hwenam me sorry me hwenam me we no hwe ma nya tantan so over am na yede tantan Asaka biom okay out of 4 enti akosia Diane ena awiei yene no ebo enkomo no Kate Nyako ewo USA ena osana na ya Krobea Asante krachi kofi amenyonko na meetie nyina amera ho I'm also from Ethiopia and some ha nyame hu ye mobo Venezuela Caracas Kwame Abio ewo ho ena osi good morning na Krobea me so me show free ha yankopon so nhyiamo okay monso mo de mo adwen kire no aba na Alaska Star Enterprise nso yebeda mo nso ase awiei ene mo ne pa mo yo so opeso ofie wo office hoye fe posi floor designs wallpapers different designs ahana se oba ubenya bi ye wo window blinds ene ye wo nura wo de be treat wall ensuo wa asase na se mema nimpro enfrofro wate ase wo de bra Alaska Star Enterprise na yebeboa wo ye wo kumase adum Mrs. Anoche Plaza yani Prudential Bank di anim first floor your number is 0200-281-080 Naturally Company Limited for almost cell strength capsules no so one more ema wo ho ye den out of 42 anamo na kope cell strength capsules ibi o baby etu aduro bia na yusu na beboa wo ebe ma ho ye den yade ntumi mo wo nhwe ho Proslav capsules no mo amodwo nso amobre monya hawo mo dwunso twani mu no munum bi na beboa mo se be ma waye mrempam dia eya use true man capsules na bejo baby etu nduro bia wo kwa obenya bi your number is 0204 61 6161 ene awie eno nso eka eho ebi ene udi de bafo owo Tech Junction next door selection rua original selector ene awie jataba chese omao a very good afternoon ene onepa ene odwumaden ene awie mo adwenkyira amode aba no mama yemfabi hello nana ya Asante ewie mecha na bedafo nyina estani mkasa free feyase nana de meka chire me brafo na say ye mamo yakọ omo nhedin abro ano ne ne ba no so ye mamo na ntie yankopon fo mo nsie na abrante ne de de waye moja nipa moja no wakan gu no obebre pa obebre oni wiase a wonam opo betua ne ka ma chese na ne sunna we ya na abono no ntiwe kura we o se boni dua kura ya Dabi ne sunna we ya na o de she prison hono no be pro hono na wo we tua ne kana abusuafo ne de omonhyeden nyankopon mu Krobea na ya Asante Antonio Ponu ye mo enuanom kramafo nyina balikale sala
and after so abrewe ye okuni kunu abrewa ma fa pa o e dey 5 years your more demand on mon fan channel ono wu awie no gina wo enia no so aba studio no so ma ono na busuafo nyina hyeden omonkose na akoa no se de ne nua ne kan me ne ya adwene ebe kura mkobo sisi bi wo kwa ibretu mbe bi agata na se bowo na momfa mo no nko a me de memisusu ye no enza ko de ni kwa so be nipa mu kura biem yesi de ni kokko yimpa ba bi agata na se bone enkwene yi wo no ne ya bosisi am no nko a Krobea nana yaw asante apese makanana okotopumpuni a woso adoso benchrebu an hobo atuduro Krobea no Krobea tutujagu osipre no Krobea osisan Krobea nyangopon na angasa eba ewie bi wona nyangopon yi wo edi wa maye asante man o Tech FM se na bebubu niema bonu efiri na hye niema pa ye Krobea asante samanhia asante nhia nkobe deni o akra Krobea mo piafana na obo adwuma jataba ni aposo ene wadwuma efo nyana nyangopo enhiramu na ensem ha se die emosmensa etaka na ye Krobea asante kotokoni ba Krobea asem na no dey na de bia meka edi wunsunsanso edi obi efre no agenkwa de ede no kum nipa show na Krobea hwe agenkwa ye hu ye ngagu be ede abebrese gie nkumi ebe ede na yeye kumkum sakum din tantanta sabio ane di bone na nka agenkwa de edi wunsunsanso akwa madi pai ya agenkwa so amanfa so amaye yense Kristo ye fe na agenkwa na wo de ede ne fe agenkwa okum nipa agenkwa de cars agenkwa mekum agenkwa 1 and 2 okum be mekum abrewa asefem nana wa ma abrewa na dwene sa wi ye na Krobea nana ni so oba mu de bibia no ebe eboko media hello so for Krobea na usuni edum ka ngoma ana idin kan ne ma enu anum nkramofo nyina barika de sara ni titro ne me brother Alasa baba Alasa o apaso afi abrante na udisem se woni trimu a wo kum ni pay enam so ma ma me abro no so ekoi de bese aban na court se we nyi ni pa se gyan man betre ni pombio tere na abrante na ura na eka no yemfa ni nsi ekopem se ono so be wo free we ase me da ase nana ya Krobea asante mechia wone apamfo ne awie efra Ibrahim wo Dubai hanom de mfa na se abosis anumresis na nsema koso Ghana pa dia no de yo nsema koso na no tin na obati yakunwe echina abati yakunwe echina abati yakunwe ese de be koso manim de ntimi ma obi o na chiawo bia nyankopon so nka obi a mo ne adwuma pa obo ana Krobea good afternoon ana mjidi sinya mi adom ho ye na ba this time dey adwum bone abani petiri mu pa o me de meka kire Ghana for semester obi anhwe ni ho yi no na betuma ka baba na ya Krobea me ma ha me ma mo ani adwuma nso nana ya mu bie nipa onema bebre hu nana na de na ekoso kra wo wiase de na ekoso wo wiase nana adwuma ye nyina ye edronwre ne ye ponkra ne ye hyehyɛ o nana asemo nyame na be hu Ghana mo bonana mo ne nyame nya adwuma wa wo nua Richard ne tabre TV repeller asro pe yate wa kra yate ne ba rich ni tabre to butu na asro pe obeduro ne mabiem na ya wo me sia me nua odan ono so akropon ono so repair TV tia ono super la kula ma ha via pwana kata tozo ski Johnson taxi driver ni ba ko pe akame me ke jobo credit taxi driver ti fela ngamo ajo o ya se about 12.5 and 20 na ata akowia awa tozo ski Johnson also about 12 for na video to home tozo ski Johnson about dem den akura for mani agum ti opeti wodi am pisi ngamo akura akwa ese mo ye de se akura wi ase hu se wa we na no se we fias ni atwobiti wa we na what we tubi adna bokato sa twinwa me de akura ntina me kase ana me na mpofo ya adwene na mpofo so akura se baby o se na ha me yente nka me adwene se ko se echi ni pana se ke botu ni kunu akura me da se awie me cha pa thank you Krobea good afternoon am wo wi ase o e na makunu abagana ai na many ebo afọ
I'm going to be come away. Of a finish our Krobea man. A family teacher make a separate contact. Moatanga Persuasion. Krobea and you read the mirror hopa, boy na wakum papa. One nadia cry, make a crabinipa one you. You would ye hokra, so I'm crying out. Yes, sir, right now, so be me mobonam. Saga no dem deal. A binding in me. In my bush and I said, and I Krobea Asante. Me bo abaso adwuma die papa odima Santemane Ghana man. Eya master kwaku furniture agreke kromase ringway junction. Na Krobea na die nsama a okani nyina na nsam huhu kwa na asio. Obi aye kwaya asole akura dumienu etuo shoboto wudi tuo kwaya da wa so dem. Maami abrewa nso wanya na nte yes watimi akumukuru. Ede be pa na se nani pa ba wi ase ye je. Ah, uzi be mani ya baifo onu ya baifo no onu mo manku. Awa wonya baifo wakunu dia ene maami ne na ya baifo. Na Krobea Asante se dia Ghana ekọ na ehu pa o awrade yi. Fuyamabo na nipa na nte yes dia wudia ene anu ode na Krobea. Hello, Krobea. Chachi amuni na Krobea me so munna ni mani nko Kumasi Girls School mu wai. Mo de munna ni mani enko na mo nko hwe de asi ho. Munna ni mani na mo nko hwe. Se wo de mo mpe school kwala ni bi. Na mo from na se mo ma me reporters mo de nwuram na mo nko ho. Me de me nka nkyere mo behu de asi wo ho. Me da masi. Bye. Nana Krobea me pacho good afternoon oni o team me pacho from Prince Asale kase free ablepo Nana Krobea sa masidia abranti obi ekukun no ya taxi driver na me mo de tapa na me pese me tie na me hu some punishment ya judges for no o mo be ma sa papa no Nana Krobea wi okun pa toss to even ba akokura no e senka mo ma na ma wi ase kura bi omo trese aga bisa aban sen aban on sign na okumobia yinkubi okumobia yinkubi na me de me research amay ne say omo ese o man Ghana pa especially ya police for ne ya judges for no even say what you pana ye di na abedru court ana police station na mako jiska mu jiska ni wia na mo jansen pana no asaba no se be hae adi ndi sana ma we koso iti Nana Krobea yesre sa abano wentimi mmobode no one sign so obi kum nipa nkuni bi damasi. Hello Nana Krobea Christ asumdie nkan baraka de salla na ne de wan mo nkremodin no ya frame Richard Obimpoku nkase free aswansi srewa sede brai kan atentene ne enkoso na nipa yi yemuane for ye pa na wa makra bium nyame nkam ho pa wa dwuma moye no ye chia mu bi bebre ye mamu nyina baraka de sala me chia me namfo a uzafo yi nyina bye bye. Yo Nana Krobea good afternoon. It is a Kokura kon every Western Life Keep Fan Club say yenso ya body ma yeti na yeti ni na ne semwetisi ana in fact as we hold here who pasia for ho ame ekwetete ben okwa for na nisu enso eja se me se parents squad dada na ends me amanko dia enya dia se bia betimi ade no ho e wiase because onju oku a odem ho wiase obesia ba na eno dia aban mo sanfre no mra oku obi enku obi asem fana asem ko medamase. Nana Krobea me how pad bako pad Ghana haye onse boy mu interview no osisa boy no we criminal Dabi tiwo no ho ha so nam ho obia ntimi nko report no say asmesi ye criminal we say we still la no nam ho ebisa ka no nya ono nko bebre say nam ho we de wande wanye Dabi tiwo no ho onde wode akro mkofo kwa akro no bo ne ye kan ye kuro mu saa oh Dabi no me how kesi ya how kesi e pade saa de no biti kuro wo ye kromfo we say because kuro me ka abusuafo nko ana abusua ko kan wa ka abusua ni asem ti ye nka ne e really wo ye kromfo really we say no to no wodi bone eno ne how kesi e pa e wo Ghana.
and I'll call Asante. Good afternoon. Ciao, no better for you now. And I was to say, a bedding in a mode, some pabre, some way and tibida, protect for Yamishram. Now call Asante. Sergeant Quaya, Mogugruno. Sergeant Quay, when you nipa, when you body fache, and now you depend to our own Suyami. What I said, Seattle, Upia, or my mate, me a cotton day. Near Coyin up and to stop the Oyen Wunyai. Never was the for born in Samasa, intimidate, Glorious Auntie, and the Kakaba can say Dipano. The Yamel Boamayachin, yearn forever and ever. Mamma Piapo Tikra. Glorious Auntie, Unia Yakuma. Okay, Yaman come on some more. Out of 4, into me one in the view. Yabopa, Yaya, Yanko Punchra, and Subi. Yadi Dumadia no see her. Yadi Dumadia no a see her. Now, did Mr. Do over a doom. Yasi Asem Beba the Dumadia won't fen Yakrokra, Yanko Punchra, a yea, someone so, Daneda, one so, Utie. And the young Muslim for Musumutia Dumadia, I am a Munina free Shapa. Yes, Redding Yanko Pony Shira at the mount. Also, I win your Muslimini, what if ye and a holiday? Wadama, show so ye. And the holiday nipa bone for be sorry. Ya mama ya no yem 214. Odi me kan say ye. Wonu mu afutu ntumi nwura worum na de nchinu o mawu. Ni report wu. Yesremo mon hwam hu ye. You enjoy the weekend, enjoy the holiday, enjoy it with care. Extra vigilant. The sika pama jombonia beni petrim. Me de Krobea nana yaw Asante. And I'm at my large yim into frame your large major so. Jataba, apostle, and I draw much idea, or when I said medium year best man, what ten and not was ye champon, Kane Wunka, and na afe, ote, or what ye chairman so enka. Baby Biara won't suit ye in free, you know, or do I drink the buy and once yet a wonka. YouTube name Facebook for Yadamunina say. Yamau, a very good afternoon and happy Idil Ada. Goodbye.